ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya bi nsonhwe ebrekro na mu na wiai adwenkyire bi a wowo no wo de betum wo comment section ho ama yen yebekan no kama wa afidikase yi so amu bi biara nso ate wonka na nabenan wadama se wo baso a wo de o comment tum e wo comment section ho no na wo share se meka se share wadama eya share ma wunianum nya bintie nya bi hwe enso mfamfiri won so timeline ebrekro na mu na wiai wo be like and live video no na fe on like page no ano like na fe nso on subscribe ya wa subscribe no bebo ama da biara da ebe hia wa afidie so se no ebebo won kaye ama wanya akwanya onso awura mu bi ye nyina ye suade na ye nyina ya kire yen ho nso ade medi de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amanie ena wiai apesemakan nananie ena dai Krobea jata mene wahia ewa afidie so awiai enuanom Be Love Radio for amo Spain Nyankopon hiramo onyam kese ontutumu anamo nsi yesa da ne da mo nso kayen ho ewa afidie so ena United Kingdom mu ne wo GN Radio wo ho yawo Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Dweni Radio Sahara Radio ena wi UK fo amonso mo monitor show no ewo monso mu mfidie so no yema mo hama mo akwa abada mo ase se monso mo afidie no da ha ena yawo Kings Radio eno de ne TV o Paris France abuchiman ni mu yawo Dachi Hima Radio eno nso wo Denmark Rakus FM ewo Belgium Sky FM Rakus FM Sahara Radio and Sky FM nso ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu wiai onom nso abadem na wiai onom nso abiebiem na dwumadie no etwago wiai adofo ne ade hye momma yemma yen ho ye hyehyia oba de echa me ye hyehyia ya eja akra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa na nso so Nyankopon ni adom menso me ho ye Nyankopon ase ena ye ebenada sa enanso ye da foforo ampa enanso ye hia ewa afidie so a ye ba besom sa esoma ye ba besom nyina no sebe yese eya adesua san ya ade kire enti enawia yi a ye hia yi eye sa kwano an ye de ba befa so sa ensam nso wo ho ensam wo ho ensam wo ho eya kwa me woko de na adumara kwa de ne so che ye hia bio nokre ensam wom they say adobafo nhwe won hu yi yeah adobafo nhwe won hu yi ma sia ye no de adobafo nya hweye o ehu adobafo nya hweye ewi asesa open ntem bibiri a wunya ne ntem na wonhwe na no na mete trotro ka bi mu kaya na metimu no na mi free take achi apiadu na menya ekrom street enti me ba be si Tech Junction na ma fa bia free Tech Junction ho na ma ba be si amakom na ma fa bia wuram abu teke ha na kaya me fo ye no emrantie mienu ba ko ye drobani ena ba ko nso eye meti enti ene betie drobani eni meti no na minim se sa na omo ka no se ene de ye be fa nipa ye be yire ye ho aye adwuma no meti ni se chale ene de ye be bo omo pa o se ombe yire omo ho aye adwuma fa nipa no omo ka no ye be bo omo enti meti ni no abetinam wo ye tek from apiedu ena oba Tech Junction na otena mu no a wo pai tek no ena ka no afabi ba bi aka no afaduru no akakuma bi na ka no ayema be ye nipa mienu miensa bi na ka no ayema drobani nam kwa so wo ba befa Buadi Junction
no aba betiasi enkran ni kumase kwantempo yi mu wa be fam na chiso wa be Peter Johnson ho meti ni no asem a wo ka kire do bani se chale ti a wona so ne emmo wo mo ti wo kan sa asem no edomo a etika ni mu nyina twa won mu ani ko he meti no ene wo si meti na wo a enye wo mpo na sti ahye wo nsem yi enye wo mpo na wo nan etietia brake paddle so ena wo ka kire do bani se onti aso ne enyere ye homo wo do mu yi ene senke ye wo nenne ode nam de a anhwe ya enka ye bedu kura anka de beka bi kura sa susupre wo ho wate susupre wo ho ewiase entempem nyina enyentempem nyina na ye enyentempem nyina ene ye se me penentem abrabo ni mu ba bi amaduro no media me penentem wo onua ewiase enyentempem nyina na ye entempe ni bi wo ho a wodi mrika ntente no bekwa akosa woni patenten ko ho eba sa wonai nru from onipa dasani wo beye dan no asi dia mekan afei wonamu yenkontem ne yemmo wonom enti wo ka sa asem no atodro bani ni trim asem wonipa obeka edi ache nipa adwene mu no eye adwuma o hwede ye wo ka kire nipa yie hwede ye wo ka edi akire nipa yie onipa yi hwede ye obi nso ka de akire wo yie ma wadwene no enso ne de obi ka akire wo so emfiti preko pe madwen ni nyintum se de na Krobea kan na Krobea de ye wonim nyansa oba de achia me na sem bia wo beka bia ye wo boa eja kwa me de obeka bia ye wo boa enye de obi abeka bia na ye eto de bia nya abotre ma wo ho eto de bia de nipa ne ka e de ato adwene ni mu no eya aso ne so empentem na memu aten sa wo penentem ema wadwene no gide nipa no ka ni tum zekim wanhwe ya ubetua na mo bia nsese utu enti droba no wa penentem enti metini no yire huti aso na ne de yemmo wo mo mfanse mfiri sabre kura nkodu 12 de na ya bo wo mo afan ti driver ni kwa yi so nyasam ketua o atiefo epipau na mzee krache yenkwanya wo nkwa o sebe se wo kofie na wonnim de o kwa akoto no a memi kofie a menim de me kwa akoto no anya bia me maame abra mi nta wo fie me koto no a mani je wo yeye piesie na ma hunim me honam no ne mi nipadua no nyina ye me homodwe enti duru anwumre na menti ye piesie akwa aba no a na bibi ya ye menti owura mi kofie a me wode me koto no se woni obi a wo kofie a obekwa akoto no a bema tietia so hweye emirika na wo kono susu senior my way radio no lie omo terms na ani o asemasi senior my way radio no ye and mumra Facebook de so dia tigu nyina ya medio tigu nyina ya media mumra Facebook de so and the champion K Edu is in town oba dia na K Edu ye K Edu wan say wo ya ifro say dia yo say wo so na K Edu tugu su sa Edu ai onu adoye onu adoye 25 years in here ke tinase onko tinase ansa tinase ansa men kwansa tinase odi tinase mame ke wenya bandi ya waba enti monhwe ye de America na de di mi abehia na ye monwo nyasam getwo okay enti droba ni ntiatia so wa mfinipa ofiti prekopa na mkwa yi mu wahume ho ya ayeden ma appetite akosro na wonamu na wodi free buadi krom eba ne junction so no e ho na tutu kakra
wugina ho a wuhuru ba bia yesi konfa no che anes hospital kakrakai wo kan US for campus no wugina ho a wu na drobe ni ba se na wonim se amna bi da ho na pepre gotani mu pan odia boom afetai no frɛ sho ajo make us say na ka afoforo duru ho tek enti ye nyina yesasi ene ye yire mate de no kotua ne ka yemfro ka no foforo no na yemfa nko tek join say yere ohuti aso na yemmo wo no mo no afeidi akwa se entempe no anya yie yabeyi ye nyina de amaka afoforo ene ka afoforo ene de nam ka afoforo no ene de kokuduru tek join say onia enyen tempe bebre no ene yo na emum se wubedi aboa chechede aka asembi o se hwe ensuo tumi to ebi ye gidi kwansan ne nyama dansan no esinsuya no ahopa ensuo ni to gidi o anyama nanso eto de bia ebeso ko ebeyema enti achechede se meden kakra se hwini beka se ngaka mikodwubre obeduru ho oden kakra die beye bia obeduru enti onipa dasani eto de bia wa abrabo imu akwantrio no eya atoboase susu pre ho na die beye bia obeduru mo hwa de bi critical example of ene enkobo ya yedie mo hwa bensam se ska we ekuta me yi ska we nyina me ba fidie so na mnim se mbenya ska we na minim eye ska ne kuta me betena fidie so a me start encouragement ya ke adu na abebo awuram sesi ya betoto no nyina de agu me so a jataba asesa aboabo no de amami enu ne kura mi sesi ye sure en kakran you shall surely get there ene ke ona min kura nhyɛ no obeso me mo umpom te say akra en kakran nipa bedru ebi abi dwane akwa me de afa ha no waya de akre ukose hwima mu a ho se ka se kakra ye ka ne ngaka ubedru ho ekodwubre ubedru na oko alzemu a se nkada ana brofon so small you go rich there small akra good ma menchiao me ma omoni adwuma so adwuma da se na menchia ompanifo a ono mo de dwuma obo ade piafo no kuremu mesre kose de mamo piafo eni nshira firi se ami mo wini ono enka na se nkabo mu no ano ohye sure years ago ana manante abeduru ne good ya menshira mo ami odo na amode nante no amoma bibia nkam ami mo nante nkosa piafo ejataba ya menshira wate ami every say o ya bofra bia wadi mpanifo yachi abeduru ne piafo menye sure say yebenya ho asem bia aka nyankwada wate ami akra media de ke yedu nyankopon hira o onyo kese de besi afio no na say no kromu bana ye meden kakra say say a factory na kasa na kodi aboso entia na hono na me benzin mo adwuma ne so ye ovens ni wiane de abaso ame yeah run about 20 adwuma ne so hana ye akra o say ma break oni market wa bi yeah oni mu de entia very good me ma fiwe na ye na say nesia no very good o ma pressure ba me so eti ne adwuma ne bo 90 nyina yeah bo 90 sa wow da ovens ne kona kuka siniti minya umuda very good na metawachi te say 1 2 3 dasi ebro kwa akoma to yam enne minya ko bi wachire na free marketing na hey oni me bia ko ni fro eti omonko makoma to mi akra nkakra ye bedru but enne die ya ye ne sakase sure ka kire me baby ka kire ne say ye bo obidin se nipa semese ye bilonia bilonia no ye ntunu fom dabi tie ne ye
se yekasa obi wo sika no yentu no fom ne de man se onye nko na eyen kakra enne wonya sempoa wonya kapre o ye ne dey o se wodi ne ne good kakra sika na wonya aye no onum se enne mate ni a asema wo kan driver yi enne mate yetimi mark wo 200 Ghana cedis ebi 300 cedis a day calculating a monthly ASI say okono Monday to Friday 300 times 5 ASI 15 million times 4 60 million a month mate ni sure doctor edge 50 million Dr. B edge 40 million but who mate ni 60 million a month my you Saturday any Sunday free move but so why juma anko 2-3 days na no kire no ehia no eyen kakra na ma obi ye billionaire sure ke edu de bia me de me yensusude and de ma ona oben me say eyen kakra 15 years ni ana ke edu abeye ke edu entiene so wote se ye bo ke edu din TV so radio so information center ka mu a enya simple entimpacho eyen kakra obedru eho ngaka yes o se azafo ne say yensusu kada piafo ene nkwala ne de ye penibum eno nso na hokwa tie ye futuo yi bi se wotie bi ama me a woton ade ye ne kakra beda se ebru akra ma me nwane nyawo nyankopon hira nyankopon hira ma me nwane nyawo de bodwuma ma me da se ebru me nam no da se ebru okay and arafoni ade hye awiai ye ne aye nua ke adu na aba abesra yen na awiai ade hye ye won komobo ye wo ensam ka oba yen Facebook ne so a amanfo ne adofo wo so in fact ke adu aba perform wonder so studio ha sa de we ono a be ye mi bu studio hada. This is the second time. First time nipa odi nkan ye mi bi eye sehwi yoso na osofo bi na sabre no na ye kan radio mu after church sabre no na after church ejina so pa after church ne ye yakọ asori aba no na obohu se radio fo no obia bo worship na or the praises aba be wie na bia we beautiful lines atum na manfo egg fre sabre na me ye bi wo se hwe oso na muntie se metnase na me de me worship no hihiem na se efame na me kasa wa afidie ne so ananya asem ketwa in fact gone are the days na nyasem ketwa wo se hwe oso adofo na nyasem ketwa in fact na osofoi nam kwan so free sehwi puni krom asawen so kwan so en wo kọ obetwam wo yoso akokumasi o ena wo betwam nso a omfa yoso krom ofa sehwi dwinase na wasane ase no wasan akọ akọfa kumase kwan ne so enti wo ma mefa yoso krom nanso osofo ne ba befo sehwi yoso bopodo Dimirika security for hey so for kwai so lucky so wo nim ni so ba be preach wo ho be wura mu no oh that day me sorry me ko fele mi moto tank ma oh se mi wi asete onua di obia ye bia no san kakra no e ka ho bi ene mete ya o summit studio he ya en kakra na ja kwa menye bi ni studio he ya namti o matu bi ni yakọ baby very good. Emos mama bi why mama bi tisani wi asete e na wi adofo me won komodi na me wo krachi bi e wo manim ha krachi o sha ha e bi nhesha ho hwehwe ho nyina o ye ko commercial break jataba kan dia no jataba kan dia no ya konsori nyina na
Abi jataba kan de no ano no. Ande no ano no. No ano no. Ewiase susuji nipadi. Nanso nipa me gini di pa wo me wiase. Jataba. Manka me ame maame. Me si jataba. Good. Opanyini akwaba. Ya openikese. Oho te say. Akopon adom. Efreme na Krobea wo nso Efreme Kwame Daniel. Kwame Daniel. Eba chan. Kwame ufiri he na ba ha ne. Sisi amprempem mfiri nkranza na beduru ha no. Ehe nkranza. Boroma mu nkranza bi. Boroma. Eba chan. Bono nkranza na ufiri abeduru ha no monni. Eba chan adama. Oya bono ni. Eba chan. Wow. Na dia na aka wa ma wafiri bono nkranza no hwa. Kumase ya Asem Beba Dabi. Na Krobea de na bedwafo wo Tech FM ha. E na wo de wasem obre ye dia na aka wo miwura. Akra medase bebre. Dia aka me doso. Na mebetena Kumase kakra. Aha, men kan wasem ansa. Okay. Radio stations wo Ghana ha doso. Bono stations wo ho nya asem ketwa. Wadama hona ka me chirima besi. Watra hafo enya asem ketwa. Waba Kumase ha stations doso nkran nya asem ketwa. Die enti no aba na Krobea ho. Die enti ade se na me wo Kumase ha. Na me te ha. Okay. Nti mu radio na me ta tie pa. Mo nkomo ni nyina me tie. Na hu se mo nsama mo kan so eye adwuma. Na obi chi hu kire na mo boa no. Na me yese da bi makomi kurom kura na asema atomia. O se me san ba. Ba bia na me ta tie no. Na me de masem bedan mo. Eno ti na me bae. Okay. Atie for ya Kwame Daniel akwaba edawie ono so de asem nam. Yes se o panyini pa uni hawo wiase. Ya yese uni panyini adue oboa yenka ne saa kasa no monsesa no. Ya wo panyini memeti ha me panyini. Onso wo ye panyini. Na wo de moa mo nhwew se ukokonya panyini bi te se ohini yi a wo ma save ni number ewa ha nana insult ya so ukonya panyini bi te se sa hini we ya ohini we okay enti enya panyini bia ne panyini na mum se wuni panyini pa ewo wiase a na wadue ti ya men ka se wuni panyini adue ka se wuni panyini pa due ochia me ankama eda wie ba bi a wo bia memmo ha unya asem ni obia ne yesusu yasem ho kire no de obeye usomufo na waboa wo ewo wasem mu ene yesusu ho kire no enti na wie Krobea me ne mabedwafo ne matiefo sebe yakoye te se dunsini a osoye abrefo kwame awie di asem ene okusie amopie wiasa afiri nkuranza mem Yaw Asante memu ha hye wasem nase de do waba ha no kirikirim na mentie akura medase masem nyina ne se bra me betena Kumase no ikohu abaya bi ne yedan wale anya mpena twe kwan so wale kwan so me ye ne ho ade ane de tena Kumase he ya ni duru baby oba nyina problem kakra oyale onya kidini problem ma me hwe na ma kwasem hu sika nyina yedan esan na me se sade a o me enko back to nkranya na mo afu kakra wo ho a aye ka shu nti yenkwa ne nkwata kakra kakra na me ado na menya bia me de aba ne aba betena Kumase na asan to ya brabo so na me ye mpaboa ti me mpaboa sika nyina esan na odi ye chi me yekoye aye 2023 na yekoye first January 23 na yekoye ekodi bosumi mienu pepepe ewo ho idi bosumi mienu na hu se o maame ne next father aba o ba no man frɛ o man ka bibia de hu se preko pe o ma ba ya ye be fe ba na ko mse o maame sesen ye de be ko na mu Kumase no mo de mo ba ha no me ba ha no mankra sa mo de mo me ba na ye de e ba ha na mse o ye sorry se yankra wa but ye ba no so kakra menya ye no me de boba no getire 20 million se onye mfanton nam kakra kakra to hye nam ton ase e wo yinkrana ho nti o ma men chen na no baba fa nam no na odi aba 2 years pepe na 20 million no e hye o yo ba bi a onye hwe o moa me ko agi race course
no apata bi wo makra ba ko o ma me container ma no no se master me container me ya adwuma wo me kwa ntimi ya adwuma nti di container fa ma yire na on fa nya adwuma na me yimi ne ma nyina me kan ho wo efie na nya adwuma na me se me dana se na okoyi ne ma nyina baaye na me ne ya adwuma na me di container na ma oba ne se onye na me nkofa kosua na onu akosua no won ton okohwe apata no bibia wie aka se obeka kokohuru a obepepa mu a wode kosua beka kosi ho abehya adwuma na se no wose ne bani swa me na wo baako sabra me na wo baako wose ne bani swa onye mse na onye dia ede na amaboy ne koyi ne ma nyina de ba sa de anya ne kwan no na mi jane sa na wote ho sa wa nya adwuma no mde mitim baabi ti mua na osore a na oba ne ma mo race course C1 ho na ne ma mete ne ma me na friend abobo ya my maame oba na maame asem na me ken e friend abobo ya race course ho oba ne maame oba na me na ware no ne maame oton nam oton ne ma ne ma ya bo mu stew ade bia maame ne ton bi your friend is say ne dia me ma ya abobo ya wase ne din no wase ne din no abobo ya ne dia me ya abobo ya to aso nti oba no sole a na wo ba maame ho na wo beton ne ma na wo ko anamsa obi a be no wawale ya bo brade e de na wo sole maame ho na wo kokoton wade na waba wo ko so na ma osika na opa na ade akọ ene de obedi nyina wose na ma ware ne na wo ko ba bia onidi na me se wo ko maame ho wose nka odidi wo maame ho na wo discard aba but wo ko ba nyina me na me san efidiu sa de me ntimi sa de no ntimi kan ya wa mpene one day wo ko ba na wo yare a wonya kidney no nti tafo doctor bi ho efre no abu clinic ho na me de ne ko ye free efie duru tafo abontene mu a sabe obi a wodidi bia wanka fra no ba ya jane na egu no ho yale no wo ko private ohunu de obi bia ohunu tese ma brep ge no ho ti me ko babu so fere ma de se de akoni nti mo sempa o mo se o mo fa me ho ne busu ni bia no otimi si wo se oba be hwe oba no se wo yare ana se wo nyare ma me ko kana ma hu sika nyina san me sa dia mbo kachu e wo me kurom sa be zu kachu na hase a eba nti je nko na enko tase kakra kakra ti ko enya ja minya 20 million me na man se onye old currency no onye fa me fa nam to beton nam no within 2 weeks be na sika ni na hye 20 million na wo de man no free nkranza se o me fa na mo free kuma se mra no 2 weeks when me anton nam no sika na hye na je yete ho nti opportunity bank bi wo e ho na me kope loan bi na ja me de ama na nka wo de start adwuma no ti mua na ma me bae e kwatwetwe din ye bibia wie ti na ka se sika ye de ba kwatum na sika na ba na ya ji sika na nka mo de ya adwuma no na ma me bae prekope obefa na ba akọ ozo ma me sesen wada ma yemfa ba sa nko nti mpanifo ho ma me nko hu omo na me hu omo na se do mbe kan akire me no ya ja mo kwan na makọ na me ko hu mpanifo na me se janom oba me na ware ni ma me aba wanton kra wo so de ne ba na ekọ ene stepfather no nti mun ka bibi nkire no sempo me na akompa mun kana me mpa ne chew mo fro ba na wo se de be won bibi ansi kwa na ma me ne pie ho ene me ka se me mo maso gan ne nsa mani so ma bo mani hu ka buru temele wa wase no mi amase ba no abobo ya no de sabe wo mani oso broche umwa de me ba be kwa de me ba betena ha na me se oh maame wo be mpanifo tiampo chiampo eno kwa mpanifo ne kan sa akasa no maame ade na won tia na ye musa kwan so na ba ya obebo abrante no o se ya wo de me ba besi a chenti me so me de me be ko car sio so de besene na abofre ya sole nti me ne ba ko pani no ejina manim se ne maame na be tamakora no de ne ko na me se maame wo ba so be fa wo ba me ba ne de me ma fa ne nko na me so me ba ne nsa na maame no so me ba se ni pija akora no soro me so regina ya ne pija akora no soro nti me hwe akora na maame no so twe ene ba no na o ba no be ji akora no de ne de ode ne ko pa fie bi mu hyeye nti bra o hye fie o no maame hwe akora na ohu no ene maame se manfa ne ba ma ne de ya ne obabum ha matade hye mi na maame tete no titi me bo so ha nyina a sabre sen ka sabre na me ba ya ka obehunu kura wo me ko mu nyina ye be kama maame no se da na jamre mpa ba bitina ye ti me ko fie mi am fie me ko fie me ko na ka bi si wona bisa da ba se masa o pede wa ha no si o maame bi se me fa nyema bi wa na me se me ba na onya nyema nti wo de tu ka no ko wanim ko gina kwan na chi wo na se ko gina na se omba be frod ya me no ni case na se me ba frod ka ni bi wo ha ma anya papa na da ba na bi gate ni ba na me ma se kan so oba me amedwutwa no nti boys bi de ma chi no mo je se kan de to na mo twe me de me ko madwuma me ye gaile adwuma ne kenika bi nti ho na o me de me ko na me ko tena ase nti anopa be se asem si best 4 o'clock mo ma me tena fie ho twen ya ma ne bonu nsia ne ba na ma na otu ka na oba nkranza fie na oba ye de oba tena ho oda ma de chi anopa na oba ye
oba no bebo pro no fa oba no de ne koye oba no kwa asem ni onye hwe ade yo jebe yo ade so oba ye bia wonye bi na wotem so na kanko a de bia o yare even kura wo yare na so oba no madura pala kura mpo no wo de moto na enum manto moto ma na wontimi nom ti ma boga no kwa ma bra bo nyina kura akodi omho na akoso sare msim no ma mi ko dan kura za oba ye obefa oba de ne koye na odi call mpanifo ho se aja no mo na motikuru mu ha oba menene te ntokwasi emfanse nura na ade achinde nti yedwa ato apa bema ne chew yase no yanye ne yi nti epa yase chew se de ba ne yede ekọ hwan na ebe pa chewi ma se na obebo me no obebo wo no ade che ye na omokoda ye ba ye no eno omdi dwa ato abesi hwan no mo so aja no mpanifo ti se wagura kuruma be paminimu bia wo ho bia enti abobo ya ne ni kuru na e ba ye no ena di dwa ato abesi kuro mpanyimfo so e won kranza ho se omo bebo me enura ntokwasi nti omo anyi ne yi ti se no mo sere omo de omo ba ne yede ekọ na omo abobo ya ne maame eyale nti omo de akura na ekọ no akura kwa kohwe maame no ti ho na mbisa ne se na se o maame yale a sa kwan we sese no se obefa oba e de ne kọ na hwe se oba awale o yaye ne ho ade omo bisu wo nchen ana maame na wo ba ne so o na maame yare ade se na wo hwe wo maame no na ne ho nto no na wo ba a waware na no kohwe onana wasim tum misan sa question na no na tete ba no nti onana yale so kohwe no na ode oba no yede ekoye penifo de se bi ntwa so no fa akra no nko no se me mane ne me mfa nko nti omuma mi twa so na ode nkura ne nyina koye okoye me mane omo misende omo mitimi de aduane kura yede ebre omo na nanu ye me behunu nkura no wo school mu o Bantima Junction Presby school mu ho na me ne madam fo ne kasa se me ma wa ha na e friend nkura no mo baaye mo se no kure mo se be man kura se timi no mo di nkomo hwan wo yire ne ba kuma se ha no nkura ne baaye no ode nkura na betu school na enye ne nana no wo behwe na ana nya ne nana wo behwe no onde oba de nkura na betu school e kire se wagya ware ni mu no oto me nkra se me to nkra se omra o se o mabiem na mse die ntina o mabiem o ma me se o do ko bo so me pepepe o behwe na bo so o beba wa ma nti wo se wo ba wo se wo mabiem na mpanifo na asem ne omkudi asem no ka kire me se me mpanipa no mo nko emra kuma se me pa chew se bia na bibia sintina wo yesa epanipa mienu mo ba be pa chew pa na America kire me se nye pa na o hwe o won de waje de ba abobo ya so waje de ba na ye free kumasi akọ nkranya no ya mo na mane nti waje ne ba na msi yo waje ne ba mate na jamede metim ba bi na me friend ka kire nse mapira ahwe manim ha kohia munyankwanhia bi nti mapira kakra se isi de atumini nti omra o ka kire me se menkopɛ minu aba ma na metena me nkyɛn na won hwɛ me na me se saa ani yese wa amade a me ma 3 days me wale na me no ba na tena fio me kwa metim tena fio mesi ne makora metina metim ya bibia wa ama ampaso mjina so e wale ukofo ba foforo e ware no ye ne ho ade ene ne tena asi amene ne wo ho good emua na wo se sade ma ware de a ontim am se me de enyama asem me nkura de me hwe wo mo kama ntimi ko school mu ho e ko hwe nkura no ho ba bia nkura no de mo ko to school mu no me ko hu ya me madam fo ne kasa se me ma no mo nti bra no bra no bia metimi ayden aba ho aba ba chia nkura no bibia ni a wo de madam fo ne me na ma mo mfrɛ me ampa madam fo no frɛ me bi okura mo school ka bia ha no matua kakrakra sa na nanu me se me de gale me ya gale adwuma me de gale kakra ye de e bre oba no na waton na on fa sika no hwe nkura no me nyi sika oton wi a on fa sika no hwe nkura no e sa won frɛ me oba no se me ni sie nyina me frɛ na won fa me call nti me de mayi mani di se me frɛ na e bia me frɛ me ma no kura na wo makasa chi se school mu ho na e bia me ba na me kɔ ho ma ko hwe nkura no anase me frɛ madam fo na madam fo de fo na man nkura na me nkura na kasa nti nsɛm no kyerɛ ma adwene sɛ on fa me ko no ma kwa me nkura nkasa me nti ase na me yesa de a wo de madam yi ene oba ne kasa adwuma me yeni me ye gale adwuma nti sɛ opa me de bi bebre no oton on fa sika no hwe nkura no wo se wo betimi na madam do mama ne sɛ obetimi nti fa gale ne ye de emra na me de gale ne ye de ekoye wo de koma ahwan me de ko school mu ho kwesi madam ne so sɛ on frɛ oba na on beje o school ho because madam de ba ma me de ba ma se ba me kuru mu no bebo me nti me nya ma hwe se me kɔ ho na ba ko kura me kɔ ho o de woni ma me se nka me beto no kuru mu ho no ma ni race course ho no ma nka be yire ba me ba no o konkran nti manya me ho abɛkyia me ba se nka beto no ho no ma nka nya papa na ma me de nkra ma me am kɔto no de nkra ma me de frɛ ma me soja o de nkra ma me sa na me si yo
ɛyɛ abobo yɛ adamfo ne maame soja na afọ maame soja nti maame soja na ɛka kyerɛ wo sɛ saa sɛ maame se ɔbɛto me hɔ no ma nke enye papa nti nke wɔn fa nkura no anwane bɛte sɛ mabɛto wɔn de a ɔde me yana me nkɔ na maame no bɛto me anya papa na me wie me komodi na me se bɛkyia me ma na me dan na me kɔm baabi nti me digare ni ba school hɔ no me de besi madam so sɛ wɔn ne amade to maame ne nti na me pɛsɛ me so me kɔ school fie hɔ ma adwom hɔ enye fie mpo yɛ dwom me pɛsɛ me kɔ dwom hɔ race course C1 nti sɛ me de niema no kɔ hɔ no ma enye papa nti me de niema no yɛ den ekɔ school mu hɔ sɛ maame no yɛ den madam ne ma ɔbaa no magye niema no me kɔ du school mu na madam na free school mu hɔ ba be tu na yɛ Friday na me yɛ sɛ da bi me fa kwan so nti me kɔ m'anim kakra nkora no gyina me ma no mienu nyina gyina no mu so na me sɛ mo sɛ aden na mo sɛ obi na abo yɛn na me sɛ na free race course eba ba ntema school mu ha no nkwa na mo nante ba na mo nante akɔ ɔmo sɛ ne da na me sɛ ti sɛ mo nkora nketo sɛ mo me nkyɛn aka prage akora metimi han ama mo na de bia ina na ato mo de akɔ na mo de aba mo post school a ya be fa mo wo de mo yɛnkɔ na me so nkora ne mu ti na ma me bi to anka wɔ nkyɛn hɔ na bi za me kyea no na sɛ me ma no na me sɛ an o sɛ me kora me na hofo no mo na de bia mo kɔ a mo manka anka no kora bi wɔ me phone yi so me ma manka na me sɛ okay ne me de ne ma bi efiri nkora za brɛ wɔ mo ti me de ne ma ne de ekɔ mo school hɔ na me de o ma yɛ den aba na me hwehwɛ mo maame me frɛ maame na wɔn fa me gyina me na frɛ ma me ma na maame no etimi score an peke kɔ ba akokra na me nante kɔ du school hɔ ne nkora no kɔ tena hɔ tɔ bi pan no bi ma mo de mo to kan mo ho e de ma mo te hɔ e no mo nyina tete hɔ hwɛ maame no bɛsɛ 30 minutes na maame no wɔ mai obeduru yɛ ni buafu na me sɛ na wo ho me sɛ no wɔ sɛ maame bi abɛka kyɛ sɛ obi awia ne mma na me sɛ o kan sɛ obi bɛn wɔ sɛ me ma ne papa na me sɛ me ma o ma papa dia e de na o ma papa san be wia wo ma wo ba so yɛ wɔ school ha a yɛ twɛn wo wo se wo baton gali me de gali na ba eni nti fa na kɔ na me so me nkɔ na me kɔ baabi me kɔ akiri ayi bogu side ho baabi na me kɔ ayi nti me kɔ ayi nti yɛ dɛn gene ma na kɔ wo se wontimi na wo se wontimi dia no kora ne ma no dɔso mo oduru me fa kɔ opo eni aba na ɔba besoa na wo de akɔ gina kwan ho baba ntoma kwan ho be hu pa opo eni bi na me de ne ba school ho ebe school baba ntoma station be ho pa na me de akora ne ba ho pa opo eni ne ba ho wo se boga ne ma yɛ de kɔ race course nti gene ma ina kɔ na mintu aka beji sen na o se fahin na se madam kyerɛ ne ba bi kura o de ne ma ne ba kɔ na o hunu sika o beji na mintu ama wo na wone ne nkɔ wo se da bi na me sha da bi se sen me hye se wakɔtena school no wo no abi wo no akɔtena hɔ wate de hu ensɛ me de me se asa o de won kwa me tam bag bɔ ma akyi ne me na me ne boy stew bi ne nam me se mo me nkɔ na bia me kɔ no me kɔ awa esa nsuo so aba ni mo hwɛ a obedile me di mu asa wasan so la begina hɔ na me se okay abade ane bia obɛkyerɛ ba bi kura ɔde ne ma ne bɛkɔ wo gyina hɔ saa ɔnkasa na mama me ne ma so amekɔ me kwa me yadu taxi station de me tia ne sɛ po me da fam bra ya bɔ me po me ti kwa mama bɛbɔ fo me phone nyina ni apapa phone ni na ni ne ba bia mpa ene nyina papa me se me tene me ho asɔre ya tia me ahwe fam ei kromfo na me se na adan ye pa me kromfo na papa fo bi wo holotofo bi papa mo twaloto bantama mango na se nkyɛn nyina dimirika ɛwɔ bantama hɔ a yɛba kutakuta aboɔ ne ade kromfo yɛ ba bɛbɔ no kuno sɛ woyɛ kromfo meyɛ kromfo sɛ ti hɔ na meyɛ fa sɔre me sɔre ya na wasa boy na yi maame ne baba ko head me so me timu problem hwan ba maame abobo ya no ne ba bɛɛma ɛna aba hɔ ne o maame ɔne bɛbɔ wo hwe hɔ no bɛbɔ me hwe hɔ ɔno maame nyina ne ba bɛbɔ me hwe nto maame na ɛtiem kromfo no ne maame na bɛpae wo kromfo ei na yɛ tiem kromfo na yɛ boro me ti mu an sɛ me sɔre na bɔ ne sa head na me da fam mu an sɛ akɔ fa boba ɛde ba nti mi nyame ɛboa me ne madam fo na mo school hɔ ɛna tiem sɛ wo bɛbɔ ne bibia wo bɛ me akye na bɔ ne wɔnyɛ kromfo bɛhwɛ ne ma wo school ɛna yɛ boro ne sa no ɛna pire obi agya yɛ nti opani ba akɔ ɛna ebisa sɛ na bɔ ne firi na ɔkyerɛ ba bi korɔ wa ba no sɛ ɛna mo bɔ ne sɛ me nsan kwan me ba bɛbɔ ne bi ti sɛ wɔnyɛ kromfo de a boy bra yɛnkɔ na ɔtwetwe me na de ɔde me yɛ den ɔde me kɔ ne loto case ho na ɔkasa kyerɛ me atumi fiti me ntwa bibia so na mse mate bia me kɔ kwan wa nti me di agora ya so na sɛ me nkɔ ayi me di agora ahwɛ atam betia me do da me kɔ na da me beduru bia me ba ha na me no ba bɛkasa na ɔse yo na ɔda me da na ase na me kɔ sɛ me kɔ na ɔmakɔ case wo sofo lai sɛ yɛ mɛkyɛ me na mabɛwia nkura abɔbɔ korɔ no na gare ne wɛ mi gya no hɔ ma wɔ mo ɛwɔ school mu nti madam fɔ no frɛ me sɛ nsuo ɔba nti maame na makora na mfa gari na nkɔ menkɔfa mekɔɛ na gari ne deɛ nsuo abɔ no saa da no nsuo hwee papa
ti me ko tam gani wi a me de nam so me di akwa ba yam ko du fe na asai na me de me kom baby nti Monday me yam adwo se da bi se asem si ya ba de wasem so me ko police station na me ko case na me call Yusufo lai ho doxofo no ho me ko duru ye oh me bo mama na me se wo kura ma ba case atia wo akọ wi akura na mo tu no enya papa am se ama na de na ana mo tu enya papa kwan fa so no anyi ni se ko hunu kura no se ka de kura no ko omo ma me ho adwum ho ansa na nka wasa de omo ba school mo am se o se ma fa mo anko ho no ma na me de omo ba back to school mo no ma me frɛ ma me no fon so wan fa me ko bet ma me no so san ba school mo ho oba ba to me na me nkura ni nyina to se ya de se nka ma wi ankura na awes de do am be di school no ka sa be nka ma duru mi kurum nti nye kura na makobo ana omo ya se yintwa so na me de me nkwa na Monday omo ba frɛ ye nti Monday na ma me ba ho so for line police station ho police station ho and adof sufo no na e ka kire wo se wako wi awo ma police ni ba ko na wote abonte na enye soro no na ka kire me se ana mutu na metu ye no me ko fa nkura na manfo manko dwom ho na ansa no ma nyi ne yi nti wode me nkwa na nyame bo Monday ma me se o memba Monday na ya tenase nti Monday mo fia na e frɛ me na me ko ya e ko ba ma ne madam a wote na asem no so di asem police ni ba no nyame hira no odi asem do frenchim bua o mofo o mbisa me se sika se na me de send nkura na me so at least nya 3 million e de send o mo na o mo se isa nti mi ye ne 9 million na me so 9 million de menya na oba na me ne tene me mpam no wono na ne maame abefa na firi ne nchen afa me maka ho nti se so wontimi hwe me ma na nko anfa me ma na nyeden anko nti nya 3 million send ya me de hu se ye na me se da bi me rekwa mu de se me hwe me ma nti ntua 6 million na me se mo 4 million me se da bi o manye nti ekosi 6 million nti mantini betima ka se manti na asama me kan mantini nti mi tua 6 million nti manti wiki bia me se no mo 1.5 wiki bia me se no 1. Se ska no me hwa amenya di se manya so no mantu ahwe abekwa ko ba se bia kra e be sa ba be frɛ me na e ba ba chime se me ma wo ma me hwemba nti mi tua se ska ni na wie na asema me gina so pa me de ba ne se oba no me ka kire ne se okay amakwan nyame ayado me amakwan dia o man kra no be di me nchen akwama na o mu bi eskom de o ma ba oba ne se wo mpene na o man kra ne ma chena na chise me hu kra ne bi ma chise 9 years to 10 years and 11 years na me say nti eyamra na se ma wo ba na me no wote ma ya ho ade me no wote na wo ma me abefa wo de wo kɔ na me hu kra no na me behwe wo mo a mabo me apa me krɔmfo na ya makwan man kra ne se me di akwama wo me nchen a mo wo kire se mo man kra ne ye den ema na chise 10 years de me no nya adwene ti me ase ne usika enra Monday kra me se ne usika se ye ka usika na fa kra ne de ebra wase wo ntimi na me dwoku na ofo mo ma me enfo mo ma chena na me si yo so ofo mo ma de a me de asem ba bedan de amatimi de asem na kodan no ana me se ne musika biem o me se o mani problem o ba ne se oni problem o fa ho me da me ma no mo na ba bi potian kra ne ti a race course ho no mo no mani nye ho san kra ne betena ho adai me pese nkan kra no be ba bi di akwama ba ise no me se me man kra ne be di akwama biem me pese emra no etie mi a na tie fo tie mi a se wo se me je me ma emra ne kan kire me so ni kwan se me je me ma emra ne kan kire me nkra na ti race course ho e na mo eti race course abonten ho C1 ho na mo te ho na mo da ho na mo didi omo edda dwom ho na ono ma me abugo ya ni mo da a mo ni fie tim kuma se kakra ka mo ni fie tim nti me mpere se nkura betena sa dwom ho abrame aso mo mfie me wo me yere ma mawara me ne me yere te nti me ne me makotena anye hu a metumi ahwe nkura no so nti se mra no eja akwa ema me kwan de a me pese me je me mba akwa ma na nka mpese mo bi de o mo so mo ma no kura de me mpa no bi nti se mra no nkyere me de menye menye me mba ana se ni kwa se metumi je me mba ko me hwe ma nkura nkotena be school so no wakobo ba se bira na so makodena nkromfo da chi mi su di baba e baba dam so nti me mpene sa de no nti me de ba ya masem ne se monye me mama me mama ya sumo summa mama ya sumo ma mempai ma de ade na wo pre ho akoka ma de wa baba yi mi earphone me say menka ma de o koka ma de ayede opasem obo ade opasem obo wano pasem emema yesumo mama onye so na mo kana nya se ma no pasem kwa sabe maka de me maka de ma se so no na me ada menya be ma biemu ana amavu ememe mon sorry o
na munti ena oba ne ye mi seye menya ba ma biem obo menya ba ma biem a ka kira me emema monsori o monsori emema ye sumo esuma mama also anka biem eye onkasa biem ene ye be pon onkasa o de samaka maka hwe atiefue wonhwe enioma bia ekoso no mayu afrim won sane ewiase no sane enioma bi kono etie hwe mamenka sa asem we ne ma muntie se oye babema me meti hey me yabna minta aba panyini me ye bema panyini me wonuanom ma mienu se wo ye menua ba na wo ko jibi sebe kire obi babema me ka kire wo se awura wagimi obi babema na wujimi kire no de wo de ye obi babema enye obi de ye onua bema wani beje ho ana the vice versa is a case de obi de ye onua ba obu befu obesori agina wonya twade a wo beto wo be pai wo bitrim o de beyi obi ba eba na eya yemusa ye ho sa asem we na be me owura no a obefiri wawura na wo be bo twade hwe fom no adai na untumi ne nwra na akura ma huru ho hwe menam kwan so ameko menam ekuta me gali kuta me amede ko ma huru firimachi ne bebo me hwe ho bebo hwe ho se sia ba bia o mano da no sei ne ho tienti a wo se wo bonyo so enti yenye o mama wei edwom ho no ehu ne se yentete ba ho aha menti asie edwom nyefie edwom market is market se wo bi ti dwom a e kire se bi a ya bobo ntaabo da bi ya de rubber tuntum ne ya de age ho ena ebi enipa ne tim kire se edwom ye na ho e ya store enti ho na te sei enti na ase wo mpesa o ma de rubber na age apata no ho ne ba bibia se nkomede ne magu amoton no o ma yi ne ma na firi no ne ma na sisi kwan na ho ana o ma de ade akata ne ma no so edu na pa no ma bie so ana o ma de da sa apata ne mu a ye de rubber age ho ne mu anu ti na me mpene se me ma no betena ho no. Okay mi enhwa de bi okay ahyase osoro yesi yankopon bo osoro ne asase enti ahyase onu aware wo yere kwa be so na afa ya wudi hu wo yere ene kwa be ne fa so a wode ware no ba bia na me tia me ye adwuma no ana me hu se oba no ba ho na oba na me hu no na ni sister na me ne ye fine afra na bawa omo fie ni ya mso me ye adwuma ni nti na me so ni sister so na me di hu ni nua no ha na me ni di muta ho a me ye de di hu no fa na dan fa me de ye ne ho ade o fa na danfo ena ode o pe no me pe no o te wase am ko ye ne ho ade o ye ne ho ade ma hwan ne hwan o ma me abobo ya atim bi na ne papa on so tim bi a me wonfo ni wa ha me tim de a kire me se me ye ne ho ade yi kire me na me hunu se eye no kre se wa ye ne ho ade a adofo ni ade hye asem we ya akrachi yi kan mi ankasa moma menyi me se pese no madwene mu aye me kresene kakra ode oba na mama wade oba na ayare wanya kidney problem me bema ena makoa kidney how enye how ketwa you get kidney problem you get problem it's not only singular problem it's double problem bema tumi anya akukoduro age oba wanya kidney how atone ho so ahwesa ba ya hunu se mi dwetire kura mi okumase no ahye mesramo de ba ma ne kan ya making reference de
misika me wonie me mpabu adwuma me yenie ahye enti kuntunu ehwan a ekoni nchi saa be we kura obo obebu ne brofo sai ubu be na me ma won kasa biem bu wa mudie ne no ano no kuntunu hwan a ne nchi a na eko ati osimi bu be na obekasa o de ndie mama wo afe ubudia ano na fom ye ubudia memo akasa papa we woni ne kasa on se di o di nkan wo si ubu a me ma won kasa bio di se man kan si so ama ono an kasa anya ntum se me kan no me kan ya o di se di o wa se me kan se ubu be na won kasa bio Krobea kuna mani o mitie upa matema so Krobea me kuna mani o enso menene nanam o tiefo menene nanam o sekuntunu hwan a ne nchia na eko na kuntunu kura wo brofo agwayi dwin na dwin mo orakimu a emfa okwenkwa kuntunu ni brofo kuntunu die ni brofo dabi kuntunu ni brofo oba de kuntunu wo brofo obenyami nche enche obenyami epebi ama obi see a friend the backness of the softwood ogoro mensa we dia ya nyimtum we sociology for yenim ho hwe backness of the softwood ya nyintum me ba cha kuntunu brofo hwan ne behunu kuntunu ne brofo we die kuntunu die mi amisi kuntunu brofo da enti krachi ya fa akwada no afiri kumase hade ne konkranza ono ne kashuwa waye no eno akosesa nkakran nya 20 million dia ma akwada na bakrom brakumase na befanam sebe bonofo ni asantefo ye nyina ya akanfo ye baako bono ni asante ye koro ntintina ho emu obi a sebe wonim hwe entete bono ani asante ntem kire se bono asante o eye koro ye nyina ya akanfo enti ewura na ba 2 weeks exactly na 20 million na hye afedie me ne me yere ne me manete edie na oba no ka kire ne maame nti a ema ne maame han ka free kumase eba nkuranza se me ba be fa me ba afedie sabe me maame ya akwala ne nana wotete ne yare enti ya ne yete saade a akwala no mehwe ne nana akura na ba wo se waja awade ma basa me ba behwe me ma ye de twade abebomati kopan ehwan mi atofom ma so agare adwuma me ye de abre wo ba no se wonye wonton fa hwe nkwada afedi abepa me kromfo e wo bantima school sankenye school mpanyimfo ne twitwaje me a nke bia yikume ho Asem Beba Dabi dia in beba because this case I can't think far owura wode no aka gen wo se wo waye ne dia pa potinti a oso wonware bio ani eje se mubusa no because minim die maye no potin a oso wonware bio na tete no menye menene nko da kura be ma wo ne obate ubenya akwanhia na obefre oba no aka kire oba se me frɛ wi se wa ma na nsa pepepe me ware foforo kire se no akeka bi asie na ade ma asem ha no wo ho nye ma asem kura da na wo tete no no anya mpena foforo bi nti na wo mfa ne nye hwe wo ho dabi entesa nye ma asem da entesa minya 29 years ansa na me ware oba me fa oba da 29 years na ansa na me ware oba we me ni jae no o jae me no na me time ware foforo enti wo fa no na wo nya bi da na me nya bi da Asem Beba Dabi ubisa na obeka wo fa no na wo nya bi da 29 years na me fa oba da reni o ye da ye me ma bra bon mani aber because o chire nye na me foto me fight say me bibi kakra me soso me ba bi mi tiato na me kwaye ma asema me ho kwa kire me aha ti me fight ya bo modi anso
enya ba bia no ti beto 29 years na wonye bi da kura ntina menye ma asem na ni oware wo ye da ye ani nyame da kire me dabi nyame nkyere we die nyame nim ho hwe we die nyame nim ho man ko school say teacher ni bi me kire me ana say madam for me kire me dabi say na de mo na wono oba ni wura dem ne de obetimi aye abro bi an kire wo Asem Beba Dabi. Yo okay ntomi trim de enso fansa that's it ena de machio etie for okay mema bedwafo kwan asem wei onum bebusa ensem but say ye ya make say mompa abobo ya kire say mehunu emfonyini a maame ene papa te se de ye agi awade ete ho intimidie na madwunu mu ya mentanta se bia owura yi wa nya ba ya ne ho ade enti we ye da na wo ye oyere ne ho ade chan opia so kura be se foforo so abobo ya ne ni kunu nie ani ne kunu ni omo na je awade no enti kire se wa ye oba ne ho ade na oba no o se wa ja wo de wonsa brew mo me da se me wo honu ma na menu akuma bi on ever say on the last but one oba frɛ me na mo wadwumam no se o mane ma me ne papa na ba ha o na so ma ba he na so ma ba ofie na so okay o ma ba mo se o mama ne sen o se o de nsen ba be ja wale na so na one one e ba e ni stepfather no kra de fa so onye busuani na wo ba no so nko antimi fa nsan ba ti se bia o ma na busuafo ka ho stepfather no kra nka ho ka ho de nka me de minim no ni se papa no ne o ba ne na aba de a se mimi omo hia me a o mba frɛ me e wa asem ne mu nti de wonto ma konwa na de o ho bia no mo nka papa ne ba ya no wa yi snap ade ato benchi so adan ya o mede nsan ba maja wale na me nu kuma ne ka kire se eja yenya wale sa o mu se musade yenya wale sa o se nka wo ba no frɛ busua na busua hia na ye tena se ne di asem because awale gu agu nkuru na ye ka bone a be ma na ye ana de oba na ye ebi akura me ne ka ebi on so de me ka na ye kana obi a nya ne ho te ase na ye solve that problem no ansa na ye de nsan begu so de nsan gu so papa ne ka kire me nu kuma ne se nyo de be kire ni yansa na o ka se wa jimi ana na so wani afa nsan na ye de nsan ko na bia ni fie papa mu bia ni fie na okwa akire wa ba o se wonya ho na mo da na 2 benches so na chipa am san ba kuma se to mu jai to nkranza ho o mu jai to nkranza ho akondwa so na mo koye o yire ni mba chan mo amo hwe no ge wo ware no wo mfie sei no be 24 no sa o sabre na wo be 29 immaturity marriage ya guide obi nso wo ho a usaba na dwen mu do onie mba chan wonwa wa wo pen wonwo da ona obono na wo mba chan ti se ore ne wo masai ne wo ma mienu e ma oba na epani na be ma ba ko we ya oni ni mienu wa aware na se mba chan ma aware na se nie mba chan we mo wa o ware ne we asuofia baleka se asuofia hwan fie fie ne de me hu de ne de bet ho na ma sa abere no mo han dan ho hona na abobo ya han dan ti fie ne tu ne de dwom ho na si a mote ti se abobo ya tu afri asuofia ho mba chan tama na sofo ushira aware ne so ni mba chan na sofo a ushira aware no so wabo na mane de asie mba chan mini number biom ti menye yi omo wo brofo bi a ya omo kan de ya kan bom ya ntitimu omo kan brofo say what tie together nobody put ascender ezi awa emre na de oba de ayemre therefore today I declare oba de ayemre na de oba de ayemre what God put together nobody put ascender and if what God put together nobody put ascender and you are nobody who can put ascender to the marriage who is you the person enkomo na medie Dr. Herbal Plus Na akaba ya na what to say Nyankopon adom bia koso kama ene ye benada yes ene nso ye dapa papa se edru sa dai
na yenya ye hepa plus pavi plus mosoa na ye wie yes nya ne body mu kire se eye aduru a eboa dipadua hoden sabi wi ase yase utumi kobampo ne da ase na sabe oda ho me nso me ka ne se entna ho na ho ansa yes na wa me abeka sa asem na kire wo wodi utumi koba yia no ma hepa plus pavi ne plus mos no enye waduro yes nonnom emmo wa hoden ne wa pomuden ne ho ban na no na me ka kire obi se hepa plus aduro na me ka ho asem no nyese obi yare a na me recommended ma sa nipa no kire se kire na kani wo Habakuku nwoma no ase ho baabi o se de ye ne so ogina ho no o nhwe yie na wa nhwe ase enei wodi onim sa ho oden ye ka hepa plus yifri ho eyaduro oboa o onua tie na wonyare ene sese wonom sa aduro yi bi na aduro na boa bo nipadua na ho oden ho ban eto pampim barrier etwa o well being ne ho se be ya ayade ntumi nguram ene ye benada ye hie die doctor tu ye ngidiem na ene gidie ne de se kutu say bam na ye be matie fo so anom bi na de tie ne se aduro no adanse no ba na eba ene nti se unya bi nom ya ene ya ye mo akonya gbowra be bi eton aduro na ebi kura otie ya enakoye da pay ye bie phone lines na wo ba be gibi akwakonom na se ne tie na aduro no ho adanse a eba obi ho se na metie me ya menom ye no ejai obi ho se na me ya funumu yare atena me so na achepa hepa plus baby plasmos menya binom ye no ejai obi sin makoma ho hyehye no menom hepa plus baby ne plasmos well being ni gina yie no ejai obi kura se na weda ne ye sei no obowa tese oje ne ho enje obi ho se doc na me bata yare aduro yi na aba beboa ema bibia aye kama doc na me menses no empese bakra but hepa plus pavi ena plasmos si say de bibia ye kama e de ama me doc na me to ase ena twetwe me si say hepa plus pavi ne plasmos me no ma me hunu sa pain when ye wa ma no ne na balm ne painkillers because of adwumaden ne weather no ene hepa plus pavi plasmos omu nyina e dia dance me de me personal line e tudwa na ebia wa asem bisa bi doc aduro no menom ne say na de ba ko interesting ye say weather no esesa ase no obi ho no mo yo bema o say doc nyame nhira opa na kakane no a say ewiemu ye nwunu na me san kra dware nsuo nwunu a atwans na me mfie no so ate se wiemu ye nwunu no say dware nsuo nwunu a na ne mfie no so ate yate ase na nyakopon sa no ye ne de sanka ya ko pension o but hepa plus pavi plus one so dog si say kra de se me de kodu kra tutu akira muso anka bribia no wiemu nyanwunu because me nyini no me hu se musa edin ne mfie na wadie no so 40 years so 40 years near 40 years ne so 40 na wiemu ayenwunu a woda ne ye yinti wabeda ne 14 e basa ni mwa man so dia dance se dog kane no ane de niema bi ko honom because sebi infections inti ama gisi de bibi ko hyehyehye ho se kane no kitchen ho na nke kwa ho ono so de cotton ne chemicals wase ho debi enko ye niema sa but hepa plus pavi plasmos e ma no so dia dance se dog se mpo no ye de atadwe tutu akira well being na nkasa gina yi e ma de nyina atumi di buan na wie yi me personal lines ni me srawo obetumi afre abisa enuro ne ho asem bia 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13
67 898. 898. Oh, wow, man, on it, yeah. 0542 0542 807 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907. na ene ye me wati fo kwan na ya san kaka ye ho se na no ne yantutum Sure. nti se ukọ baabi na obi de ma obo e wo soro a kọ baabi foforo Sure. ene wa wakọ akoto bi a unya no 20 cedis no or less na frɛ Yeah. enkoto no more than 20 meka so Ghana de se de na Krobea aka no yekọ ground center sa wo na open obi de akọje obo Wa no am yabu. eti ukọ na obi de ma obo e wo soro a ento kọ baabi ye 20 ye wo baabi bebre a dodo na ton 20 cedis or even less enti wo a wonya no 20 cedis ni bia ton frɛ sa baji bi kura akonom enti wo fra bonipa na wo ton 20 cedis bona baso because the offer dua papa no Ye piano. ye piano Sure. enti shira nipa na ono so di no korɛ e dia ma no na ye nyina enya Herbal plus no pa no bi enum fi se ise de Ghana duro Sure. no an obi enum obanya bi nom ya kopa bi na ono so enum ti se eti fo nom bi Ahoma ne dam amanfo kra hyase a ofre dada meka say lie no ne miedu nyina sosi so enso me more number no o de mo hwe se me boa monka. Hello ye fra say na aka se free he. Hello, ana Krobea, your friend Derek Asem. Derek Eric die Asem mo ka se free he. Mukasofri Mamponte eye gina so menka te no o ka te na wadura ball tobo ma men sanhwa me more number no ye fra say na aka se free he. Hello, Nana. Ye fra say o ka se free he. Boati ni pankono. Boati jai pankro no tro no so to boati jai gina so ansa afa atiefo mo ma me number no ma mo be kasa ma ye bias numbers a me dey fa call no 0505 224944 and 0505 225578 and me che atiefo Herbal plus Pavi plus mosono ebio. Okay, Eric, ona ya frefo a wudi kan. Awie Herbal plus Pavi plus mosono e de na ya ma wunti a wasan frɛ pe bia no biewi. Ega yale dia. Na obi ani se dia bona ya bo me. Oh. Herbal plus na. Dia 24/7. Na fidi iche mo kola to ko na fidi su ko off. Oh. Intina enwa no na kwa kwose bia e. No na ko ba no do ma ko 57. Wow. Tu nwi no mu se afide ma bam da de. Ow. Enne ina minya no me sa ka ti ngo ko ko. Ow. Ke ye bia abebo me an kasa. Se me no an tu de ma pum de no bia si su kama. Herbal plus ye go bia ya me kwini. Se de onu bi na betu maka mo asembo e. But they are no ya no bi bia. Ye ni emwa AIP. And Okay. Na bia ya wo kokoto no o to ne sensei, wunya ne sensei. but you understand the any the 20 cities na the doctor e kana man fonte dum e hona metono e wo the 20 cities. Okay. Man ponti dum the oton Herbal plus Pavi plus mo so no ye boda baso. Ye da se wate. Na we 50 wanya na say na wo kan muntie o na menkyire mumu yi na monte hanase. Se wunya o Herbal plus na wunya o Pavi na wunya o plus mo sa en classify ne say ye 3 e ye 1. Herbal plus Pavi plus mo so no e ye no miensa e nantibom. Enti wunya miensa ni nyina wanya kron no mia me de hye awie dia na Herbal plus na ya ma wunti awie wo se frɛ se na Krobea nche obi na san akodo mu yi Nana what you jai kia na msisi ni kuna ndani kini na ni kubi na ya neno bwana papa. Good. O yusu kube formula na wo wonum ni nsuo no anane topa ye no. Na meka die, no woni topa ye woni nsuo pale ametato. Okay. Masacha o miensa ni nyina bi enti brei.
na beje wate boate piafo hello we dey say na ka se free he That's me can say sawaba ye fra say akuya dufie akuya fosia sawaba dia na Herbal plus pavi plus mos na ya amount ya pesa men sanche obi ewi ne credit asa enya hwe mache ni bi enya hwe mache ni bi wate hello we dey say na ka se free he because I'm the Teresa because of Ramzia. Teresa dia Teresa J Ramzia. Dia na Herbal plus pavi plus mos no aya ma wunti a opesa minche obi. Manom pa na mitmake mana menanye meja. But discussing me no guy. But my people be packed but the sam will be eating so doctor. I am going to the sam the father so am homba. Okay. Ani etie baby a ye ton nro bia nso no okwa ubenya bi wate nyabotre 26 or 20 market pia watonsu market for nyankopon hira mo samo de 20 cedi no ye da ase enti bra beje miensa ni nyina bio wate piafo hello ye fra o say yo na ka se free hin ni o ena dia mai dia mo ni mama yi ko competition pa o me pa cha Margaret Aboaje ka se free he bomso edro Herbal plus pavi plus mos no wanum bi da Margaret baby a woto no omo de jo 20 na omo de jo brosa the Krobea no 21 cities man to na me say ko junction okay and then ask for junction for amode Herbal plus pavi plus mos ne 20 no ya bomon suma baso na dia na ya ma wunti e ne wo pesa men sanche obi yi ka kire me na mentie mama the same the kid me tell us how done there why you can make me interested na me start no ye me be bia hotel me is more bank no do me see me see pa na you see I feel my mom one two as far and let as the climate and make my papa to be cry na me see listen to me me come me so ba na me bank me see na how to say you see me cannot ka sara me na oh ba beje a we de bra be hwehwe me na me amenyema wate mi amejiama wate banka de nyame ase waya ade nso hello me pa cha wonzu di de say na aka se free here bru because of the sufficiency kapia si sushanso hey amasi central kapia si sushanso na free because of one because free ya frau say you got ya mane wunim kofi mane minimum kwa mini na edria baako he we dia ya mane wo wa frei mesa che obi ama wo dia ma kofi mane ama me wate mati wunya ye pe ka kire ne sa ne ba Krobea se wa ma waduro fama no wo olumai wo no nso nom wate mati eduro wo wanum bi da yawo ipacho me bi da na se ne busi isi kan wa se no me bi da so le jo ba si se me bi kwa me ne bi aso me bi da me aba fo I kan wa se mo education ma ti se edori ye duro pa wo hwe bra ma cha omiensa ni nyina bi okumase a uteke fem beje oje ano age me papa kofi mane de akoma na mame wate na natie esape baabi a yeto waduro bia wo area ho bia akwa abenya bi wodi esesuya nso kura na wunya bia kotwa piase opanyini drugstore wokọ hɔ a wubenya bia to wate mi ba so wo because any time se ame ni na ni su ko ti so so se anso ko no ju ja so me ka start me nya ba wa na so jai sane wakai wa ma me amewra ho unro mi ensani nyina no me ametuka afiri kumase nam de abro wo sushanso ate nam se wusu yusu crutches nti me ametuka afiri kumase
me de bebre wo sushan so ate Mate. very good eye men ka sabio mo obi nsomra are mo obi nsomra hello baby ringi o me pa cha wo di de se na ka se free hen Me ba so your friend Akwasi Champon, me ka se free ahonjo. Akwasi Champon ahonjo. Die enti na apesa mencha unuro ni bi ene awia yi. Enuro we je come up manu mache. If we 10 cities and they be 20 cities. Wow. Enti do papa do papa ankasa. Okay. Enti na wo betu de wo tie wo for say Herbal plus pavi plasmos no onye den. Obia kutubinu. So ye be man kwa dia ene kutubinu. I love that. Nyankopon hira wo. Beje o miensa. Hello, we did the sign aka se free hen. Hello, Krobea, Masa Kwamani. Masa Kwamani. Masa Kwamani hey. Hi. Big Master. Big Master. Doctor, Big Master, omu ye fit afo. Na Big ne master de omu mfa ye ni agro. Wow. Na onu fit adwuma ni nti wonyame Herbal plus pavi plasmos na wawie. Master kwam na okra de me man kasa me amaka asema ma wate. Mate. Bra na beje o me ensa ni nyina akọ wate. Beje ko. Me fa frefo a utwato. Ene ba bia ringe. Ba cha wo di de se na aka se free hen. Central region. Esreso adeja Richmond dey. Usu ansa. Di enti na apese usu ansa menche o Herbal plus pavi plasmos no bi. O da na ko bia du no. Ma nom na dia ya ma me no. Me se e to bre mi sa ko men tin ngare mo na me ya. Oh. Me go sa ren tab na ko nyuma. Oh. You get it with me I can feel some trees. Pavi plasmos ne Herbal plus ma wa in ya. No ko pere me so ni e. To ba e no. To da ja pharmacy ya. Odema 20 there. But I had 20 Adeja pharmacy for mommy amonsema Adeja pharmacy for my idea. Okay. Krache bra macho mi ensa ni nyina bia ka ho wate. Uteke FM bra menshia run about to heya Uteke FM na beje. Why? Eti for mint mimfa frefo bia bio. Yedi adwene dachi a be bia ringe ye behwe asuo fraw. Se wo fre doctor menka se onche obi bio. Na emom de ye wo na wonte ase de wa wo hunu wo nipaduam de sese aduren de nti sese onya binom no obenya no muntie na no enu ama ono was ko mampon oka ne de mianam tu ka nam de komas ko mampon ni no ene mekọ sushanso memfa nkonne over the weekends mekọ sushanso na me de yamane ani kofi mane de no na me de akọ sushanso no amansia central o mintwa no nse yawmane said your frey no use crutches. I'm tired. Enti me pese me fa fuel na Mama Monsam Farmer Doctor Herbal Plus. Me ya ma osisi. Mama Monsam Farmer Doctor Herbal Plus. Enti ba me be nyina. Oh, amon share. Majimi fuel from Kumasi to Sushanso in the Amansia Central District. Doctor Yankopon Shira. Amen. Openyi ya mane Majimi Petruska. Doctor Herbal Plus di amame. Pepa na me menya se me bane nko akura enti no watua me Petrus ka dia mame enti Nyankopon ya adoma ene nso de menya Petru wo hwe se wensu ya Petru obi e betutu gu mi su ka aduo ena ene de ne emo obi amfra mi o besramo ya Petrus ka enti mia meba su hyanso ho no opagini mede modie no aba afi doctor bo wa wo number na manfom frɛ Herbal plus pavi ena plus me personal lines a betumi ni madi nkomo na woni a na ebisa vid part no vid part wo ho eti mede ne number be manana na abrepam no na de vid part number no atodwa okay oye delivery door to door nyina enti se wo pa oye de ma I think say ne location no ena was free ho but oye delivery no door to door enti woni e package ni nyina still order so ye at 50
cities miɛnsa ni nyinaa nti no wa wo pɛ bi a wo bɛn hɔ no na de no ɔde ya fama me na odi atu me anansa me duru ho me hyɛda gyina hɔ nam vet part where are you enti megye ne number na me de ama na afei amanfo nso and from time to time say ya na ye bɛyɛ no enti wo a wo nso o turn 20 cedis no ye bɛbɔ wabaso ye bɛbɔ dodo na ahunu sɛ saa junction na ase shop we no ba obenya no 20 cedis ni abo ma Ghana nkyekyereɛ no akoso apomuden kwan so my number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manoni a 0542 807 907 0542 807 907 Herbal Plus Pavi ena plasmos Dr. Nyankopon Israel amen menye obi kra aka me ho osi nyambo a me kwa a me mfre no ne mbeko wow one mbeko na Ghana ha nipa dodo na pade power you enye ye nyina na yasai o ayem pe papa o la so bi se dog 20 cedis na o kan de Ghana ye ni no krenti obekọ ground so kra ni 20 obi turn 20 cedis it is say ukọ baabi na obi turn 20 a obi so di no turn 20 eti enye ye nyina na ye corrupt nti nyame nhyira na wo kan na wo so tight say o dwen ho sa de papa ne kan ye ma ne kan makoma nso ne say o use crutches yes eno odi free sushan so kra se ba kumase no onya ka sika wow nti bia mekọ nyame nhyira wo pa na ami nti doctor ida say mesumi das adafoni ade share Dr. Herbal Plus papa ne nipa kire se obetina nipa se kra no anya edu say miensa edu miensa se obi e to miensa na 60 cd times 13 enye sika getwa odi ache ena wie we afidie so obetena radio so ayemfa nje no ya gini sika watua san de aka ho san de abechenro Nyankopon hyira papa no na emom de aka eye wo onso wanamoni ya obetuo ba bia to no obi anu akono akope bia to na wuzu a ebeboa wo mo afidie ni na hada mentwa me homra na yenko abobo ya yenko ne honi yenkobusa na de krontia wakogene ba edi afiri wura yinsam eni die ntia ye restrict no ewo no ankasa ne ma ho die no aye ntia abade saa meba montwe me apomode mapade eno ane Herbal Plus mixture Pavi Plasmox Herbal Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Herbal Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Herbal Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia entimi manom pafie ha she wo ye Herbal Plus husband ye de wa Herbal Plus husband and the one so we Herbal Plus wife na abo no Herbal Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox ena Herbal Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho o pharmacies na Herbal shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Herbal Plus mixer mapobodra mapa FDG edweden krato ya Mira yes my dear ena die kade wom bia kire me oh na edi be pa na medisi wo wo de bebesie me da oh me adaminim de medisi wo an say makoto dawu 3 sister capsules ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no ese metimi ya tie nyina free na krai me ma dawood 3 sister capsules empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me na akoso ya wonim se ema eni mema nyina timi no bio na enye dawood fo ya na ye dawood ointment wo mo
na ye se nansan ya na wo complain wa poso usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratuo yi atum obi benya wa na fi yade na apomuden so yensia nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me protein fo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me mama ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adepawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no
Ani eyampa eye simple plus. So wo pe phone accessories, BT batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory biya. So winya simple plus dia eno ne papa no. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances biya. Choose simple plus. Samikan se krom ha de woni ade pa hene no. Se me mochi akwantam na me ho premi. Oh, Kumasi ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe. Afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe. Ye number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on a papa. Yes, Lavos and a 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No cray. Ain't I say a baby I will better Lavons and a 100 tomato mix. No, yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Addition Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejadi nkatuyatu. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of funny this year, Yadamase, Yakoya, Yasan Bebu, a higher 102.9. Aha, eye, OTEC. And son, I yebe kono. Yane Kwam Daniel ono ne free Bonon Kranza na owo yanim ha ewo afidie iso na nasemo a ode aba yanim no adofo moatie bia memma mabedwafo ensemisa kwanya na de wono mpese wono nso busa krachi wono mo abusa no na afei anamontu a esese yetuo na yewuram epe ewura no a ono na ene owura yi awo mma no ye ne wonom abonkomo oyere no oba na ne wo nkwada mienu yi ye frede say e frede adwa kanga ni dipa na me de frede adwa mele adwa kanga me ba chan eni ni din na emum adwa mere ena na ade frede no o de mere ba chan na omo ye sehwifo ana omo ye nkranfo okay enti enne adwa kanga aka adwa mere ena owurai edem no aba yanim ha ena wie beda fit homeopathic clinic for nso ase free say onom eta yechi ewo yedwumadi we ya ye die mu ene se wutie me na uyo obi a yade bi abefoforo ma wo ye wo hwe na se enye ya obeba ahenema kokoben Jomas company no ye ben no 18 junction ne so hwa na fit homeopathic clinic ye wo na ye di edwuma sa wo de ho boye ne a ye nam physiotherapy ye nam acupuncture ene massage kwan so anuanom ne adofo oya obiara woni padua ne namuo no ye betie free hote amoanyu ahoto ye detoxification ye twifi efri ni padua ne mu ebra adore wo amasese ni padua ne ni ahoto no ye betwe ye massaging ena stroke yade a aka wato fom no onuada sani obesan gina wo na so bio se wo ye obi a wuntimu na twetwe wo se waye mrempam asikyire yade bi nie sasabro bi nie enam yade bi no akote ana wanya ani ho hawo se ye typhoid hepatitis ye ulcer ana de hawo a wona wote so na etete wo ne de wo de bra fit homeopathic clinic na hei na se wo ba ye wo mfidi a ye didi dwuma ye mfiti preko pemfa drum kan na emum ye be ye hwehwemu na ye hunu yade ni nyina so na ye bubu nyina so no amoanyu ahoto ye number ye 0244583859 and 0275969414 unya fresa homa we ya fit homeopathic clinic for ye beje so ye no be kasa de wonti ase no eno ne ye bechirim
na wie ya Bolivia Enterprise nso ewo Kumasi Krudua ye mu unya ba Kumasi Sofulai alignment a ye ne multi home no na edi animhwe wie ya ye kasa yi ye de enuane a esan ye nuo na esan yade enti woni a wutie me na sebe yade bi abeda wo so na wakwa yade ne nkono wo de bra Sofulai alignment multi home no ehwe animu na yemfa future life smart food no yemfa nsan yade onua vitamins ni minerals aduonum yensa na woye duane mu amino acids edum kunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane mu matonchom enti se wode wo ho boye ne a ade nyina bedi aboa na awie yie enso de amawo be kire wo yade mu kire yen na yenhunu yaduane de yede mawo atu yade nase your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090. We are Simple Plus phone and accessories. Asuya say ya me no ka say de the trusted brand. Branda ye jinitum branda ye jinidie branda se wo de ho bona o phone accessory bie hia wo no ahai na abenya ne papa Simple Plus phone accessories. And now we are wutie mi sa wo pe phone chargers a kama sa wo pe power bank a kama o pe batteries o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset a papa o pe cover o pe iPod o pe protector phone accessory bia wa wunim na kama de baby a wubenya bie Simple Plus onua sa wo de ho bo Simple Plus brand na ade nyina koyie enso de mawo ye wo Kumasi adehyeman ye ne Dr. Caesar so ye no eni die nimhwe wo ba kejetia Dubai gate 2 opposite ye ne no edi animhwe ye number ye 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresa mawiya Simple wayo the Simple Plus himself oye nipa se odwene Ghana fo ho se Simple Plus man ni yo odwene Ghana fo ho o se meme ye Ghana ni entina nei se me kwa China ho a me ma brofo no enhu se sebe ye de adepa ko Africa enyewu me mo hu se sebe Ghana yenso ye padepa on say you this Ghana man o say yes I'm a Ghanaian me nwene ho kura no me ya de bone de ba me ma me bi minua bi me de hie bi be kwa akotobi na ebe ha me nti ade na menye papa ne mapreko yeah enti wutie me na wo perform accessories dia fa ho bo Simple Plus wate ono na ne nioma no ene digital herbal fo nyankopo nhiramo ono mo a edi grow fine herbal tonic no aba no awiei nyankopon enhyiramo ene uyo obi a wanumu ato a untumi ni dia kope grow fine herbal tonic to uyo obi a da bia wuntini mu ana se unipadua no wonsa wonan ayetititi woje wo ho enye uyo obi edu anadwo a wuntumi nna wasori anopa na honam nyina ye oboho mremre obi ohonom a ne nsabuo na twa obi de mayie obi de ba ebabroso obi nso ubu ne nsa na ya ase ye ne ya unya grow fine herbal tonic wawie onom sa duro we bi kura na onyare a ema all the necessary vitamins ema onipadua no digina brane na oyare nso a ebo nipadua no ho ban se be ye be ma vitamins e hia nipadua no ama ho atɔ ntem what you say na wonyare na onom a ebo ho ban se be ye ayade bi emi free wawra oba misi e ba kolena ke ba ni nyina wo Ashtown room PFA pharmacy Otafo New Road smart eba wo boase ana baby eto nru bia wo Ghana ha na wo kasa wo pe grow fine herbal tonica ubenya bi ate digital herbal fo ayede aduru yaba ye Kumasi amakom runabout wo ye Ben Bank of Africa no ye number 0244 59 6532 0244 59 6532 and now we metufo
dia wo ye bia no firi wakomam na ye ne yie oba dia wa ha ja kwa me wa ha enka ne nsanchwe adwuma yi a ye na yedidi kwa ne ye hyentade kwa na sebe petro nyina yento pabua nyina ne yento na won hwe mremu bai na nioma esesa ba na asesa ba bedrum pempensuyi na mo media ya na metu for say wo ye incoming na wo ban sentro dwuma imu a eya afiri wakomam na firi uyam na ye adwuma pa wo ye adwuma pa adofo ne behwe wo eto de bia yetiwe yebetumi anante kapre bakura na nipa ho yenuanom e wa manoni obi tumi tubi gum hrum na dam obehu na utinua ye ukono ona wokoi wadwuma pa ntia yenuanom e wo Ghana hai obi tumi frɛw ara na Krobea ne de o lunch de mafa ho ka eni nyina ye bia wo obi tumi be kyew ntade ene mpaboa watch ya ye boy we ya shemi we me birthday akra bia friend Candice oye mia me ba santase ho no te ene ode kye me BC we mia me nua ba Jesinta ono so ene de kye me atade we ya shemi kura akwa na opam ye wanyim sika material na ye me fenam toma no osana na Krobea me pon amon nye bibia ntia wo me pese me ka kire wo se de wo ye bia field bia wo bia no yero ho na ye ne yie yero ho na ye ne yie Dabi wo free baby ane afil me meti hai me nye kura se de me free o take ha mo be feme ko finti hwe na to akatuam na me free ha wo be feme oba de achi ame agra dia na wo pese obusa krache no ura agra sabra na yade no ewumu no na wase abubu ya san ena na wonne wo ene woyire no montamote agra me da se sabra no be kan se akra de no mo nche da mpenasem sanse ase ma me na bobo ya ma no ene wonwo amu mpo no ka fra sisia me ka se kra enye ne ho ade ti yakoba asa akra no ye be ne ho ade ni nti no na ma me ne cheda mpene ba na sem ti no mo ne ntemi cheda nya fan ti di minimo ho no nti o yare ya wo nchen no na wo mo nsira mu ni wo mo mu mu ti sen wo na be se mi hu no mu kan nyina be da me ya me so abusia mfa sika bia meboa ya ni ho si ho na afi de nti na wo de ne ko ukrom na wankra abusia no na oba no so amo na abusia mane me de efan se kwa ne ye kon de ne ke kwa ko piska krem na ba na nya ade bi se ne ye kwa ko tena ho enti wankra mum de me so me san ade wo kra na wankra na me bisa sa ade ntia na ukoduru ho na akwa yese ye mbakuma sisesei ye tena nkranza kakra bobra no de ne ba ye ntia ama bi a wankra se bia me mfrɛ masemo na mane yezeze dia se ye ni kumansi o me ne obaba no ya ba nkranza ye to ya bra boso wa ha sabre na me ni number na me wo no oja yusu o se akonfo faafo no to oja yusu ntina ono akora sabre no yusu fon ntina me ni number ntia mama ntimi amfra anya den anka ankere no but ye koduru ye ne de me ma ne kwa ma ne ba kumase esa be kra na ma me se di ha no wo ha ti o de na me a o be fa no de ko ho ti ma ne ya wesa nti nam no be fa no kumase no ba be fa no kumase aha ma me kra ne di na ni mu ye de ko fa ma no de bae wo ne won konta no enso no mo ntam te sei me no obi any problem because say ono kra mpo na boy na no be bu mi na me nim no kra da na me nim ne da onye wa konta ma konta na nim no sese ade wo ye na oba no ho ade no mo koye no ho ane ho na ba bi o ma mo ba bi nyina mfani wa ha but na me nim boy no wa ma bi ma hunu no mfani ni mu na die ntina ma afedi ohun se wo yenua de ma me hu se yenua ne se esi ho no no oba ne bo ni nua ne din ana obi bu obi din ane chezo e chezo onua no de ma me se esi ho no ma esi se ni nua no bia wo ho bia kra dia danse se ni nua ne boy no e pie o police station ho aha police station wan pie ho school mu ho e pie ho
se ni nuane sa boy na wa be bo wa hwe ho no saa bro mo ba o mu kurom ho no o na obu wo mo ana wo mo na be bo me adansefo ho a betimi ama mo na ba sia ama mo afro mo bi se mo se no kura se ma me be bo me na wa me bo o betimi akonfirm ade a kire mo o mo ba o mu kurom ho no o mo sa be bo ma me na be bo me ana ne bro edi nkan tete mata de ndehye menyina ordinance sabe wo weni de sabe wo mani etete wata tete mata de titi me kum ha nyina wa nhwe wasum ohwemasum ohwemasum onkasa ye mu se ofiri ba bi anam wo no beda ekwan mu ho uka ne se kra wo so ofiri ho beda oba wa na wukuru mu ho obeda ba bi na ade eche okọ han hotel da ho ma ade eche na ofie ho na edan ni wo se okasa wo dan wo ofie wo se wo okọ ntutu ka ne koi ono ane na yusu ni ka aha ohan ye ohan ka afiri kuma se ya ohan ofa passenger ka be duru nkranza fie ba me won nkranza north nti oduru nkranza fie no ohan taxi e de ba ho tina taxi ni ejina ho twen no so ne be de o de be fa ne ma no e de ma no ko dan nkranza fie ko han hotel da ho afi yen sam re kuma se school mu ho meti se wo kan bibi se enkwada no wo hia o mu ba bi wo ko school mu na madam no apon ho no mamenti aseye menti aseye me ba pani no ayo ba ono no madam no na apon ko fie na be ma no madam de no mo school ho no de no mpon ha ntimi wura ho chia wo mo kire se na school ni mpon ya na school ni na mpon ye na afi wo hia nkwada ne ba bi na wo mu su ase de na asa na wo ko na me ba beti ho na pese meti ase na nkura ne mpon ye se na mo apon nkura na mfa se me ba pani no class ho no de na mo nyina pie free class ho ende no kura de ede no mo nyina pie free class ho nti be ma no class ho na me wura ya mbisa madam fo no se na wo wai no mo kan se no wo gina hasisi ya o ndi wo hwa mo apie na omo apon na omo mkonfie di etwen se bia baba fa na wofo be na me ma no wa ha na me hu se da bi sa dia be se bia o ma me de omo yede ekọ ala me ko mani ma me hu se na omo gina ho na omo su be da ma me bia kan papa bia kan no bia kan omo oye wadwen se o fa nkwada no e de wono mu afiri school mu ho e de wono akonkranza na me pa cha da bi se nka me ya madwen se abra me ko to wo mu ho no awese dodo am bedi no school ha na me twen se ma me ne beba no abren ka be du mi krum be me tena ho akosi se o mo bae na wo so na ofre na onfa me ko eye den e na obepie wo so school mo me frɛ madam na me ne kasa edin sa wo so school no ka kire nse ma bedu school ho de ne ma na ba bet me frɛ oba na wo mfa nti madam ma wo de ofre na wo fa nti frɛ no na ka bibi kire no na wo mfa me ko ti de mo na me ne madam ne kasa na me hu se oba na de apie ho na oba ne bisa nse eye den ti na me frɛ wa wo mfa no se ne phone wo hunu na so wo hunu se sia me frɛ madam so de watimi ehu ana sia kra wo nam kwa ma wo ba bia wo firi a wo ba no kwan wa me frɛ wo se sia so kra wa ansa amfa ansa na me frɛ madam yi nti madam ne kasa de watimi afa madam ko be me ko de up to now so be du nyina wa amfa nse me tie wa asem ya wo kan ye dia na e kire se enka ma me na nka obefa ne ma no enya wo call nti na oba ayo dabi wo madam na oton you know e ko bona ma na se papa bia ba ha se o ma no eye ne ma anka wura no akobona ma na se ne ma no ye o ma nti wo so do mo ko school mu ho ena mo no so medikan bai na me ko nti na wo ba onim se wo be wia wo ma ko be wia mo so bai so na me ti school ho na me twen se ono be ba na me ne na di sa wo so na fe mi makọ nti wo hekura na anka na me ka ho asem no eni anka ne bini ase tanjiru se de na madam no oton nti me fa nkura na do mo ko tena school ho me tena ho che pa so ha school ho ni nti ne ma na me de ba na sisi wo no okay eja ko ame ana de na apesa obisa na me da se ma yan che atifo bi chama agra o kan se omo de nsan ba be to bench so nsan na omo de be to bench so no omo ko wie no o ka kire o papa mo ko ji aware no ma mo bo mama ne me ko fie ko bo papa ma ne se me wadwum na asem se na abantim che kire mi kire omo na mo so okay amani aya na mo me no mtufa ho omo se bia o se ye twen na obadi nsan ambassador bia na se foforo di nti antwen ko si se e bia na mo ba ka bibi to mo twen na hwia man bia na mo ye sisi amprempre do mo nyi bia me fa hwe nkosan ko to mo manim bi ususu de se de poti pa dia oba wonye na hwe na ma me se what is guy na hwa de na se ma jeme ba akra me da se
deɛ mesusu paa sɛ mekɔma bi no mu a mehu ne sɛ a ɔmo so aka mma te sɛ menhwɛ wɔ baa no ha deɛ memate ɛwɔ mo ano sɛ meda kora no kɔ na menhwɛ no ɔnhwɛ ne sɛsɛe hɔ na mentimi hu no ɔbaa no wɔnkɔ nsuo ɔnyɛ hwɛ ɔbaa wɔne wa like ɔnyɛ bibia no a wɔyɛ wɔde ne saka babi a mate ne busuani bi te hɔ bakyɛ busuani wɔ hɔ sɛ fie hɔ no ɔmo ɔbaa na busuani bi te saa babi a mate ne bi bakyɛ dabi nti hwan na de saa asɛm no kɔɔ sɛ wɔnhwɛ ɔbaa no maame ne na ɛka ɔbaa no ne maame ne na ɛka nti menim nipa pɔtea ɔde asɛm bi kɔɔ sɛ menhwɛ wɔ mo gare no a wode baeɛ no sɛ wode ba magɛ no atɔn no na ɛwɔ bɔtɔm anaasɛ mepakyɛ na ɛwɔ bɔtɔm na ɛwɔ bɔtɔm a nemfuo ni na ɛda ha gyina so nti saa wei nyinaa na nsuo boo no no mepakyɛ ɔda ma ɛna wode kɔ no hwan na ɛsoa di wakyi ma wode kɔɛ mede fa ayi kaa ɛna mede baeɛ na mede gu prageɛ mu na mede kɔ hɔ nti mansoa nti madam na ɛyɛ a wone ne di nkita ho no saa madam na wofrɛ no no wɔyɛ awɛ sɛ wei wode ba sukuu mu mepakyɛ wɔyɛ awɛ mekɔ na ɔno mu ankasa ni hɔ ba madamfo na ɔmo madam kayɛfoɔ no na ɔmo hɔ a ɔmo hu yɛ ana school no watchman no street no ne yere soso ehu yi ana ɔso hɔ school bi wasi abobo ya no ne ba paa ne oyere no ne ba paa no maame abobo ya no so be hu nneɛma wei bi ɛwɔ hɔ ɛna ɔmo gya no hɔ kɔɛ enti se sɛ yi sa abobo ya kasa ebi a wadi na tem da nti ɔmo aro ba na obɛgya tu obetumi aka dabi me say so kase wadi na tem da nti a wɔgye ne ba na obɛgya tu saa de menye ntum sɛ wɔkase madina tem da de a menye ntum because waka bi pa mama te sɛ wɔse madina tem so menina tem da na me dasi okay sese sese o yere no oba na ne na wo mienu no ɔyɛ adwuma bɛn ɛsɛ dɛ wɔ maame nkyɛn a motontɔn maame nneɛma na ɔtɔn ne maame nneɛma ɛna nti sɛ ɔma ne pɔn a ɔmo yɛ dɛn hɔ a na ɔmo nyinaa wɔ dwom hɔ a wafa obi a ɔno nso ɛmɔnita nkwalaa no bi ma wɔ anaa misista so wɔ dwom hɔ misista tɔn nneɛma wɔ dwom hɔ a rescos wɔ bi nti ohu ɔmo na ohu ɔmo kura mpo no a abobo yɛ ne ɔmo ne de ntɔkwa timi di na tɛm a ɛnyɛ agorɔ koraa sɛ bi ɔfrɛ nkwalaa no a mɛbrɛ panini mi timi a ɔno so kɔ hɔ kɔkyea ɔmo ma me oduru hɔ no ma na ntɔkwa asi ade sɛ yɛhia wɔ nkwalaa ne ho yɛhia wɔ nkora ne ho ana yɛmpɛ sɛ meho nipa bia so bɛbɛn nkora no nti sɛ adeɛ bi na mewɔ koraa mede ma obi di akɔma nkora no a ɔmo sɛ ɔmo nsom ɛne agya nkwalaa ne ma ɔmo no akɔɔ baabiɛ fada hɔ no na meso mentimi nya nkora no ma ɔmo sɛ because maame abobo yɛ no koraa mma deɛ menim kora ne ma mmienu wɔ jail a ban jail wɔ mo a ɔmo te hɔ ɔmo jail si ntimi ntena sɛ maame no mfa me mma no nkɔ tena se na daakye bi asodie bi madam sɛ menhwɛ ba anaa me mma koraa mewɔ mo ma yɛ basabasa a sisia koraa yɛte ha yɛdi nkɔmmɔ yi race course ɛda hɔ sisia sɛ nkoraa no yɛ dɛn srɛsrɛdeɛ nkoraa ɔmo srɛsrɛdeɛ ho asɛm na ɔmo ka no wɔ hotel yi sisia mekyɛ na menya saa kɔɔ no ɔmo srɛsrɛdeɛ ɔmo hu obi a dama ma wansi de ma mutu si deɛ dama ma wansi ma mutu sɛ saa adwuma no sɛ me ma no nkoraa 5 years a this month 26 akora bɛnya 5 years ɔba pani no bɛnya a ɔtu saa na ma wei na megyaa nkoraa no ma ɔmo ka ɛma no wɔ hɔ no ma dabɛn na bɛtumi akontrol nkoraa no bi anaa ɔbɛtumi afiri tibia bɔne mu sisia mpo no mahɛ asɛ sikasɛde yi o nti megyaa nkora no ma ɔmo a ɛne ma akoma nhyia meda koraa mentimi da nti mehia me ma no ɛdini o adeɛ wei sɛ woyɛ abaaya anaa bɛɛmo a na wotie me a obiara firi abusua mu the moment yɛ a wobɛstate sɛ wo meki w'abusua no wo immediate family ɛyɛ wo priority fa saa deɛ wei tu tirim your immediate family is your priority immediately ɛyɛ harsh truth ɛna mekan wobɛstate sɛ waawo meki w'abusua no immediate family oyere wo ma ɛyɛ wo priority fa saa deɛ wei tu tirim oyɛ ɔbaa na wotie me na waawadeɛ mu o maame tuufo adeɛ wei abɛma wei deɛ yɛ wei deɛ ɛyɛ me ankoma se same ɛyɛ ahwɛ history of o maame no subɛn na o maame no owu ma wɔde wo meka sɛ o maame ma yɛ num enum no ɔne mɛɛma nan ɛna awu num enti saa nipa a ɔne mɛɛma nan na awu num yi ɔno na sɛ yɛ a wabona wo awu mienu yi o tuufo sɛ firi wa wade ase yɛ owo ɔba yɛ afa ho adwen
bema ya fa ho adwen se wunyini a mfie du nwotwe kɔ sabe o ma mi tufo o papa tufo a o pa na ofa memeti hai sa me banya mfinhia du nwotwe kɔ na mitu ne fo no obefa yi ono anti ne ka kire parents abatan say se obetie wasem ana ase unim batete muntie akwada na du baabi ono akura ne pe tio akwada na du baabi a ono akura ne pe enti ma me papa the fact say wo ka no nkire se de wo ka bia na ye right eto de bia eya asone wo papa na wo ma me afutu okura mu ansa sonne wo papa ne mimi maami bi sebe ne ba sha wig apie no ofre he be you wig ne mami na me de kwa yie akoda ni pie ready a wo kwa die minim sa wo ma o ba ni akina no pafa ha ya tofufuo na e wase ho ni bi bra mi o hwe sa maami we na nei wakwa akohia be ma waso mu no waware no wo tofie o eya hwe papa history papa no wote sai na nei wo tofi kwame oba we dey nkwasi asem kura no odi kire no me sa nkwasi asem we dey sabe me so kura o mabrabom o papa ono no wote sai eyampa no onso so ma so enti o wari jai sa na papa ne tie enei o pe o sa yere ho tie hwe mumma yensua de na yenia yentu yen hofo e wo nuoma bi mu yasese kwatre kwase obema wontoma tie ni din abo aponchi hwe ne dwonso se ne yete ena aponchi na nam dwom na wo pa dwon de si adro wonya na nabi o wonfa na nabi go Herbal Mr. Mai wonfa na nabi go Herbal capsules ibi mai enso aponchi ene wono nam krom ya wo pa dwon de si adro ya tete no kohwe baabi aponchi wodwunso agu wo maame ya ahweni suban sign wotie enti nei se wo tumfo a hunu sane obesi afa no saa de we nipa bebre nim edi nipa bebre akonso hwem hwe eba panyinifo meme ye maame ba panyini ye maame no no omo darling boys and girls we are their darling boys and girls. And this all your ba now kokoye maami bia sebe oni mema num na wo menum wako hia sa maami bi now ye ba panyini anempo wonya ne ba panyini ne mo ye ba panyini now maami ni mema num menka se bia ni subanye there are some circumstances say to me lead to sa ne omano but se wan hwe ya menu aba betumi aye bi kire se mimi de na me so nkwasi asam so te se de se wo so nkwasi asam so yo adai e wo de oba no e di feed ne maame menu abai e ya susu ton wa wade mu nsam wa abusuam ye mistakes aye no no hwe me ne me girlfriend ye betumi anya asam me ne me yire ye betumi anya asam e be ye pupo ye ne aye ho me ametumi akone nkyɛn oh honey. Oh, my baby. I may sell. Me cramming some ice cream. Na ma krokro de men say ya fi fautri ho. Me ka say nyina me ye nyina no mabunko todwe kura wonai. Me dey sorry. O de me dey sorry na don sare nam ne ho na kum. Case close. Case na close between wo ani wo kunu no. Sa wo kobo wo maame amane o papa amane o nua amane a the case is closed between your husband and you. What about them? Eya momi enwene ansan ye bekasa yakasa. Media nanka me pema wario enso mabusua na sori gina wo boa efriwa wa ensamo a wudi fia wade animu na de koma abusua no. You see in the computer word is the garbage in and the garbage out. What you feed them is what they give you. Ti maame ne ba no ha ka de ba be fa ne ba oba de na wo keka kire wo maame ansa na ma maame na ha ka etu ka free kumasi aba be fa ka se be de ba nkranza north aba be fu free ho is a garbage in and the garbage out. Think about the garbage in, what you are feeding your family today. Think about it.
dia wode ma wo maame kunu dia ka say asem ketuwa bi hwe awarefo eto de bi afia yetie wo de amomie musa eja kwa me ye musa o oba de amomie musa busa mo awarefo am wo fie musa busa mo case bi wo hono mo a ye mfa no kra na eka ye de sebe in quote ye de nkwase questions and ye de solve problem e wo fie enti wa prui wa bi ato na ntontum wura mu no huhui me huanka me kantum eno anu no anu ade solve ko eno nso na ade akosi madwaye no enye hye no onko no abi ngum na wano anwamo mempe wenka yan enkwan ka ho uduebo ade asa na se yawo ni asolve me kase anwumre no hyehye pan ede badia waka kire wabusua wo fie no dia na wo sen ba be ka kire wo mo emma mo na motahwo emma percentage wise mo na motahwo dia se ma wade dodo no enie kire se woni ukuru tumi solve na wabusuafo sore a se wo sa ko sore se wo kogire ukuru achi e ka se hey nyaw na wo keka sa ansem nti fedie ene wonne fedie nku ene de waba besie no enko besie sani ya wayo yi hwe wo mai dwene nkwada ne ho nanabi me enioma bi wo ho ya na meru ahoho nioma bi wo ho ya na meru ahoho anso Awurade Nyankopɔn ne yesomfo awiabrei nanabi wa ha papa we wo yadro enam ne nsaso na nanabi go Herbal mixture aba enam ne nsaso ena nanabi go Herbal capsules enso aba eyenu mienu na yenu nsuo ena topa ye ensuo no eye etoa ehya adakam ena topa ye no konko ketoa eno nso hye ho enti se woto nanabi Herbal mixture no a wanya nanabi Herbal capsules no aka ho papa yi na se mo aya wota aka ne se fansuo no emmene topa ye no no ono de ne target pa eye stubborn enemu yade a eye very stubborn eno na nanabi ninuri eye ho adwuma nana wada amakwa bebru ya nana mejoso ebru awiai yehia bio nanabi go Herbal mixture ene nanabi go Herbal capsules se yenya yewie media ya na metu nipa for say infections there is around everywhere eto de bia enamu yi obi wo hono mo a public toilet ni ade a yeyusu osan akofefe fa neoma binum kura wo so wabra na bia enye namu kura de entinki ye wo ho na inewa say ye to na bi go Herbal mixture no ni ye to na bi go Herbal capsules no ye dinsuo ne memene topa ye da enka boaye ne ama ye ho eye kama ana good ene ye kire ye mu ye na meda wasna ma chia tiefo good na asema wo kana idie kyese mu abaako also Dubai ho oko program bi na osre baabi ekoye ne ho yi ofiri ho ba afie no wo so watina sesa mamene hawa wo so wa famu no wo se a kyere yi wanu nuru ahodro bebre na mene wo ye program ya na wo so otie ye ene ofa number no no ofre me na me kyere ne baabi obi nya duro ni bi wo start ni maduro no mamene se aduro no boaboa no wow si aduro no boaboa no no wo fra me damase bompa ma me asa aduro ye de che no enso okotoi nti sa ndam yade asema ye kan de nana yare bia yare fun awade egugu bebre awade egu awade ese awade esa awade bebre because awade ye ntimi nsimu nkonwa me anam ko ye me se me nware bio we so se an de na di tipa na ukun wase an me anam ko ye me se me nware bio ensemaranko bema hi gonori ama bema na hi oba na te ho abon hunu hwe nti wase mekọ oba so hwe ni nipadua no ho ofe yie enso sebe na senye
mia mini pebi ozo de Kristo ni nti won ware enko twem pransa obe ware oba na o Kristo mu yo wa ware oba ifefefe oso oko bi ade no so no enye ene obi sam se obe ende am so nia sabre kwa na mnya duro na mse ne yegi so oboa no na pa duro ma no yeah bitu no fo se ni pa bi o ye ukogya no na sa akọfa foforo ebe ka se bra we wodi subai o ware oba no wanya 3 months wo gya oba no enso ko se ade ne nye o hwe bodi no ni peduan de te se sadi nsuo soche ti oba mi tu fu de bia se siesie wo hemfie de be ma be ya akoa ofie a ne firi oba wo hemfie sure be ma ebe ya akoa ofie a jeto ade be wo kuruma ne afro o ba di dwabra fie ye sei enkra na yasa ni nyina nya de we ya ka be ma nye sankwase adwuma no yeah ko se na wo ye no ke be hwe wo no ento so ye ma no di esika kese che ye na ye ma me wo ye sure ma me de se na ade ma no true se ngwa na ade ma me ento so wo yire na abo no ka intimi sraw oba obo be ye din a ji se wano no munwe bi ama wo himfie aye in tight be ma bie no wa wo pe my ho kan ko rekire wo nti be ma soso wo ho a leso hu sensansa bi gugu be ma no ho ewu dwudwu ho ekọ na aba ne ade a ebo nkaye wo hwie na adane ne ho etimi esiewu afie wu nti hwi biewu enso na be ma efun na efun na soti wo hwie wo de nsa be kan no de bia de nsa be siwo ni so wo be ba yese wa buru nti ewu ntimi no yire na enso so bo bibi na ha wo entoma ekatade so timitufu se fa infection aduro ye friend na nabi no fa bo ho bai o yade o wunyade o utimi no bi okay sister ba ko wose obi koto obi ba fi no wose sai won de ndam yade nde wose wo hu bi da to ye na wose wonua na danfo no mu botire ne ma ne ene wose o ka aduro no asem che no wose ne ma ba ko nam no mo hwe wo yi aduro mienu din so ni bi no ye no ono se wakache sister ba go se wo yare che no wose niema afiri ne ho no niema ya na adura ya wo no mfo wanum epia efin efiri wase epia efin efiri wo ba ase ahe ono mfa wanum no na epia efin fa wase aduro no de min timinka obi enu wo betra fidie so be kase na aduro nye na tiefo a omu tie ya omkoto no omo ne fra adanse mai ba ko wase wo chendro ye chendro la yi no na nsemu ho no en wo friend wo wini bie na duro boa no ne de wi aduro si aya ma no nti no sesei wo no waye nipa ya obi yade a obi wo sa ha oni bia ono ene koto aduro no edi ma sa nipa no chese mai no na no hyiam wa makum na mji aduro command wase maduro sesei di wo hu de wonka wase wo be frɛ wa anka sakra okay also abefro good to aka de aduro na ya ma no akite good na e waduro ne waduro so wanu nduro bibiri na mo maduro we die ya aduro bo aduro also te asokoro mampon wow o kofi bi no ma mi bi jare ni o kan problem wa sa koto aduro na nabi ni bi afi ma amne koto ya ma amne so frɛ no was papa aduro na akite me na eyo wow o sini sisi ni hunam de bia ma amne na ye se wonya fit but sa infection no na yen sa obo ho no ya beba na onya white one treating yi ebedi ni nya ne mro abrem e bia berwa ne ha ne kotodwe na chika se ne hanam unu maduro ni bia emua no be free system no wow atie for ma memfa number na mam fa mame ne fa number na mam na number no hia sure na na bi number na 0549 99 92 53 0549 99 92 53 eya dura ye ka ho asema ade ebechen tetifo baby ya mi nim no ya na da bia me de tutum framam baby mi nim na doso baby mi nim ye kakra bi ti wutie ni a be bo wo bro no yo anase ma mo bro no anu je se okoho a wunya bi sure baby mi nim kakra bi de tu dwa nti wutie a na ho bi bian wa no akwa akoto bi sure
ho bia me wa man tam ba bia tuntun ndo bia no be wuram kasa me penana bi asa asa good eno ge ba ko so wo so akwakoto aduro bi wanom anopa eni enwumre difference e wahunu no wanom to ba ko wie yo wow wo da to nanum anopa eni enwumre na anopa eni ofre me wow sina na nyame nhira wo so wo hwa na enyema bi ni nam no ho te se nkukodwie na onom anopa ni enwume no wo hu sa de ni biu oh enti na na to aso na nom e na onom to ba ko so wi ade ya ne tie ya na biti nkrofo se kuro dwoa eno nkyese awu se brasia no nkyese mbo ni nyina afiri o system no mu no madu aso ne ntu wo mo ase yes enso soro wo mo enti misrem se wo hu bibi sa wo no madu ne se brasia enka se why free okay madu ntu aso one bema wona ne tie mani binom okay na yade na wo me ho me yere ho so bi wo me ho sure tade enti na yemi enu ye nche no sure sa na aduro ya na ye treat no good oba wo pa wo obanyim sisi a wow obanyim sisi efi ni firi wa himfie be ma de to ano a udam sisi adanse bi ya pie no UK obi anu maduro ni bo UK ena ono o ma ye to free ha bre no o pe ba wo ho wa ya wonya sisi wanyinsen ena wo se wono ni nua bi e ware broni no ware no wone ne ngoda jese broni so UK broni benum na bi ni bi to wo se wa ma afrefie so omuntu bi enfamre no mfama broni no se broni no so ebenyem broni wanom heba ebenyem nti ho adanse die no ebeba so eba sure tiatiefo awrade aduru we die atiefo pa se wo pedro bi atu aton wana wo pe ba kwanom uko pf ho a o tafunu road ubenya bi ho okay uko apidank heba owo mrom misty ewo mrom korenak o Ashtown Main Street no so ho ko ho abenya bi deni heba uko ho ubenya bi hap me wo wasafo leba oben oye Forest Street no so ho so ko ho ubenya bi Fred Mens ewo kewu uko ho ubenya bi owo Asante Bekwaya uko fojo heba oben police station no ho so ubenya bi Bogosofo uko unique heba ubenya bi entonso uko simple pharmacy uko ho ubenya bi ho adunfo nko promise heba oyipa fam omo yi no kasi uko great amsap heba opposite Samsung hoso uko ho ubenya bi entonso White House ana China House uko ho ubenya bi Brema UGC Asabre Junction ho uko ho bi okwada so Pokan Junction abuakwa Oasis abuakwa Pure Leaf heba Amseba wa Brepo Junction traffic light na se ho top amazing o waterfall metesia sonda no ho ejuso ampa ba me come for your hearing heba onso ho ko benya bi ma me adusa e wo Goy filling station wo macro junction or design back clinic ko obenya bi so for light na tet heba so amekasa branca pharmacy Kronom big brother tech junction Kak pharmacy na KK ana Jurponia ne kwana no sister no ton ye ma no onso to bi wo honom and o de no kwada so ahimfie no opposite hwa pharmacy ne wo ho no ko so obenya bi apiadu sombo heba one community center no edi enhwe animu aboabo station 31st market ho ramatu so ho obenya bi ho na atonsu monako junction KNG heba aboabo number 2 traffic masara chini nche ho oso bi ho na ahojo Kumasi FM ni Adehye FM ho ukọ obenya bi ho nom ba bia etundro ebiara ukọ abodin se open na bi aduro de yima wa capsule no hye ho okay old wine no capsules no hye ho ntu ukọ na se ma old wine ni biaje nanom ko nax akrofo abaze wom se de aduro no ozo old wine bi nam se atiefo eye enu abi obi wa wota no afre me na me ko ye enhye wom se eye no a sunflower ne da ho me number no go ho eye no abi nom na anoma adansi wu mo jetiefo number no ye 0549 me pa chawo obefre na na bi na wo de se de wo nem yade ne ye wana oni padua no ye wo nyoma bebre nem yade no ne kofa ba oni papa no enche eye 0549 99 9253 na nanya no ano eno ano abon wa nso bo kire tiefo no mu se ye wa tiefo number ni 0549 0549 99 92 53 53 number na me de adwuma na mo
sa wo na wo pe infection how ye wo fibroid so aduro ho any gonorrhea member duro no so member duro no so ai no so ka asemo eno de say o say nana de tie ni o say infection no ma be ma ye mre okay now no infection do we na say no na bi powder ni bi kan ho wawie usi tent be ma gina so mo eno kwa Abrepo junction am say ba wonya bi okay tafo top amazing will be epidant will be mo baby bebre ya no to be o frame a na me wa han na menya ma de ni bia me kire na wa wo no maduro na ubehu ma bi enum bi o yesrem ni de be ma 70 oba na sesa ne ma ko sirem e na ono wa ba ha ndi obi na de mi na ba ma no ba na me de to adozu me hwe na ai na mka jan se oba no wo so wo sirem am se do we ya me de ma wa kan ho die jese oba no ba o wase sa no onyini onu ma de no be 4 days wase ai wa frame wase nana oba no so ontimi ma de am ya meko ho ko sirem ha be siriya wase me ko sirem ko nana ya da se yo atie fo kwanyambo na o kese ne yebe se de ehie ya da se arofo be friend na bi sisi ya e was 0549 99 92 53 and mudide ata ejewa Emmanuela wonne ata ejei Emmanuel munyina mu obonwire na muko school e was step to life school and entafo manya afeko e de aka monfie ho na mo amawofo Mr. Owusu amwa ene Madam Hego Owusu o se entafo ene yomawodai osire nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ne yokodru honhom no se enkwadai entomoso. God bless you. Happy birthday to you, Madam Yvonne Mensa. Dodo na nim se afro maabna amakomezi ene obapa owo na ene Mr. Yadom Boachi owo ejusu GS o se ene eye wa wodai Yvonne Mensa osire nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nyinkyere se enkan. Happy birthday to you, dear. God bless you. And now we are Volta Drill Limited for nyankopon nhira mo na onye mo kese. Ene wutie mi se wuye obi a sebe mesremeka wuni nsuo ewo ofie a ono mu ebetumi atu nsuo no watu ne yiye e de amawo eye Volta Drill for o Ghana ha wuni ha odi hiane so obefre won se wode ne nkwanchefo bi abetu na problem abamu a fre won no mesiesie emfamawo kumasi ahojo da ban no main office ne wo fre won 0244 299 520 and 026643 2210. Dr. Dawood ene that Dawood eba hospital no bra ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wemu no se wo ba sa na we mu a onuadofo me se wo se yade bi eda wo so awo na wo